to no 2 kwan e ho so me ko tan 1 month adwuma ti 1 month no so na mbusa ma de na me san ne tin say na me salary we na o se ma me na me ne tin so on send this scan enfama no nti afi de na ma ye basa because ma me ne de meka na ma san ba ye adwuma we no asan aka se send the man no nti ba san ni 2 days na sai sister na so ka che me se ma me na me tin nchen so on fa me nkoma ni nua ketewa e wo be fufuru ene o de me koe so o de me ko ho no mo no na ni nua no so se menye adwuma e ma no 1 month enu na ni sister na ba no akwaje me no ma ne me passport ni me bibia ma na me call back to Ghana ma ko me ko ho no mo no sister ni treat me ko mo de me ti me hwedi na me se amaye adwuma wa send 10 months paper de aka nyina o nchen still no to me ko am kwenti e ma me ye se me nye adwuma bi abiem ena ni nua no e fa me so de me komani sister so de me komani sister no de makosi baby fufuro no yi me esiwo me de ni se bia o to ade aba no asan be fa me jon baby fufuro Akoma FM Jordan ba chan ti me jona police for ebe fa me because e ho no uja bonten o so mbe fa ma ko mbe fa ko minim hwe pipa bia ni mi ho number bia ni mi ho afi ma ya basa ti o ho na Ghana ni bi nso bae tinka wo san be yi mesi abonten se mini copy bia se e wo se o muma mbe bi stay tinka wo san be yi mesi abonten ti loki na Ghana ni bi ba ho no na me kan me nsem ni nyina a kire no ana o yeso oni mo bi okumase enti no o frɛ no na ya hweso obehu baby kra boy ni wa ampa ya frɛ ne church no o mna boadi e ho na no o ye adwuma ba twan na me boy ni di kire no na okọ ho nto okọ ankoto no akoto ne namfo ni bi na oje number e de maami to oje number ni maami ene entempa na me sanye obi fun na me frɛ boy na me kire de esi wo ho nyina kire no nti ho na ode maami na no send this scan number maami na ode agent no so e number e de maami nti na akobia se bibia nti me ko frɛ agent na me kire ni mu se na ato me nti me sre na o ma me copy bia metimi die stay ase ampa no send this a copy na mpa cho na na wa ase mpa chan de ma police for na san o mo de me ko office bia ye woman right o mo je ahoho se bia ye kontifoni aba na ye fiora for ye no ma o ma keep you no mo di was mama nti akoba asa no na minya sa eyi na o de Sunday me na fe me ko di woman right for no no mo ye so mbe di ma asem no ama me ti ye ko to no ana mo ka say papa ne yire na china tum na ansa na me beba no me bibia wo papa ni dim so me koye no na me nim papa no ma me ne ka chem say ono na abefa me bibia ma me na akokotira ne nchen ko ye adwuma me bibia ye ono ni dim nti eche na ya chi ni kru na ono ko ka asa ache ko to ni say me mba na me ba ni me dim wo ne papa ni dim nti jesi ye yi papa na ansa na mensa kame no mani misika nyina na ye de papa ne betum wan ya enti mi stay wa no mka so overstay bury me enti no memra Ghana enti sembedru a ombe sendi misika ma me bedru ye no ana me frɛ me call papa no papa ben eya asamman papa enti enka papa no because ebra wo call Jordan no papa bi e wasanta Akoma FM ya ne nkrata nyina ache so no na nka wo kwakosi ne so okosi oba no so ono ye papa no enti usa beka papa no na ye hunu papa no uche papa no enti me boy asamwa me mpana samwa ne papa wade me ko ho so ono na di ani mo de ko e me pa cha enti chechem ye hunu ye enti pa cha ko se samwa papa e ho na me ko na me ko kan bibia chen se di asie ni enti nkebe ya nkampana cho on frɛ agent no ni yen cheche bibiam chen so betimi no ma ye contact no yes you wate ti papa no amfa ama madam no eni ma akasa ti ga senyem nsusu me ba no mo send me message say me fa me ID card and send be send this scanner fa MoneyGram mama ti eche no mo sa ma message say in this number ti papa ne frame na me call no na boy ni ba hobi ti wakachem so obi the number man nti me fa me phone e ma no fanye number no sami wa say wa yi message na e wo phone ni su
e de egu onu ni phone so yeah message pen almost sending message say me fa me yimra me pa me ID card emra no mo send scan wo monogram pa chan and no ka sign fa we index number index number na me nim number kra me so me de be ma mu ti ma repro mu biem ti me ko di asama ba pa ono asama ba ono ohun sa message no no eyi sa message ni digu ono ni phone so nti e ba sa na me sans na ada na we number na free me phone so an ai me ye bad pan ka me fa chire na ka me magiska ensanchane kase pa ye nyankrompa ye ne yabra bomu ene se wama ye hunu ne dai na wama ye hunu adeche ye hunu awia ye nyina ye da so tenkwamo we ni ensanchane kase pa so o hwehwe ensanchane fufuro bia kase pa na esi wabra bomu no enie dia ka nyame ede beka ho ka ye ho na ene adwua dai yemfa Akoma mu nsam dwumadie no emra wo ba bibia da wo bia. It's a new day, a new week, and unti bibia eye foforo, and unti kaya ho e wo Facebook Akoma 87.9. Like yem page no comment. Na fe bomodi ase wo be share e de amayen. YouTube Akoma 879. And also subscribe page me a notification bell no so every so you get notified no washa ma foforo pin so to me and you be a share enti wo send ma onua ka kire onua senensaka ono so send ma onua na edidimu a na fe Akoma mu nsam ababe household name so na onua TV uhwe bi live ewo ho tokuro manchwancho no mu babia obenya onua TV ahwe Rabi 1 TV edemu live or multi TV no so o say Chrome TV awiai obetumi so ahwe bi ewo ho na Nikipiza fan club yama me Nikita ne papa Pizarro Nikipiza fan club UK make us the platform no so enu ntimo nkoso a na mo share emaye Akoma mu ensam fan club no so ya share e dia to so chairman and I think Pennyfaka once more Coswana, mon share, and for my Piwak natural and a grow fine which I drew one and a area wafa Akoma mu nsam dwumadi no first story no e ho ka prekonam ye rene show enunti yankwe na mene menua be me bia mensaka no e wo ha sei enkodi enkomo be me na emohawia yi ye tashi afa eh ayaka anayedwe ayedwe wa hunu ayedwe ahanu na ayedwe anasa asam na wode ba na ayedwe ni nyina aka ho ni nyina aka ho bi mi hunu sa rapture afa wa mo rapture so afa wa mo no so person mo so mo akofo ene na dobro salensa wodi ache frame James Safo kantanka ufri hene na bae me free atonsu ne bae awiai obaya onante se ene sei onante se nyina se me ne oba bi ena wo ho na ya freno Emilia Kwesi na o asanko ewo baby o no free Akoma FM eti me ne no na wo ho ena ye bobra no na menye na ho ade ai mekobo kokoko kire abusuafo na yeguso a yetu anamo no enti nyinsan ye dai ebem na nyinsan ne bem no na se kwan wode me fa so no akoye se ase wo top pressure na ama me pressure ni nyina ne se ono a wonye adwuma na oba afoforo na oba kumate foforo no na be ka kire ne se wonye adwuma nyinsan ni ntino wo ye security o Goldman's ni bi enti untimi fa bet no emmo ye enti so wabade a me wo fridge ye de e wo ho enti ma mfa nsuo ngum na ye de eton na me nso me mfam se de be ya ye nsa be koya no akora nso wo hye ye funu nso be nya aduane edi na no ho ye de o ka kire me se ono de nsuo de ense no am odidi matem kura na me de mi metwa so ti edidi ma okofa long problem bebrebe ti sai bobo me yenti efia me ne timu no oko ka kire me nua se ono ye nzemani ya apra ho ye so ampra ne ye
kɔ fa nsɛm bebrebe baayɛ nti wɔgyina hɔ no mekora ma mebɛtaa n'akyi firi sɛ afei na obi de hyeɛ afei na mahu ne foforɔ na wei mu nso deɛ yɛ me nua baa nti mebɛtaa n'akyi ɛna ɔno no kɛka kyerɛ me nua baa no sɛ ɔno deɛ ɔyɛ nsemani o nti ɔma nhwɛ yi a ɔbɛhu deɛ ɔmu mpɛ nti ɛkɔba sɛ nsemaa nso deɛ sɛdeɛ woka obiaa nim nti ɛkɔyɛ sunsum asɛm ɛna ɛneɛ nyame nko a ɛne ɛde yesu ne nyame hu ne mɔbɔ na ne ho tɔɔ no ɛna metu firi yɛ fie hɔ ɛna mekɔ ha dan wɔ abigya nkwanta kɔ ha dan no yɛte hɔ a fei deɛ mekɔ ha dan na meka kyerɛ sɛ maame na yɛkɔ ha ne dan no ɔha adwene kakra because nipa deɛ wohunu sɛ ɔha adwene a wobɛhu sɛ ɔha adwene nti wokɔ ahwɛ ho so ye ɛna agye sukoli ne yɛsɛ sɛ anɔma kɔ afei deɛ ɔkɔyɛ a ɔso ɔno ne yɛ mfantini maame no so yɛ mfantini nti wabɛhyia ne maame ɛne nsuo bu wakɛsɛ bo ɛne ɔmo dɛm papa ɛne bɛrima a ɔyɛ kwadwofoɔ ɛne bɛrima a wɔmpɛ adwuma ɛne anam sɛ obi a wo ɔbaa me de wo abɛha dan wɔ baabi no wo ne maame no abɛyɛ wo a na meyɛ kwadwoni anka wotena me ho bɛduru pɛmpɛn so sei ɛne deɛ yɛtete wɔ fei deɛ mekɔ a ɔmo di matɛm ɛyɛ sɛ ɔmo di matɛm me deɛ mampɛ mmoa nti wɔde waa na ɔmo abɛtwa ɔmo ho yɛ dɛ ɛkoyɛ ne nyinaa mu ne ɔmo yɛ dɛ akɔno nso nyem eti yɛ na maame no ɛka kyerɛ me sɛ deɛ mɛmɛyere de ayɛ no no wadi n'atam na ne ba bi nso wɔ hɔ a maame no ba bi wɔ ano ɔyɛ yalefoɔ nti mɛyere no bɛkaa sɛ ɔba yalefoɔ no ɛna atwe me ntoma agogu bɔɔla so nti wɔde kɔyɛ me biribi ɛna maame no kaa sɛ nte saa ɛna ɔmo atwa ɔmo ho koyɛ nti maame no bɛka kyerɛ me sɛ nyɛ me a ɛna wɔde ne m'ani ato a kɔ ɔbɛhu de wɔde bɛyɛ ama mɛyere no ɛna me deɛ mepa na kyerɛ sɛ wɔntwa so na wɔmfa ne sɛ ɛyɛ ɔno ane ba ɛna afomatia no ɛna de twa so nti ɛwɔ hɔ a na nyinsɛn awoɔ ka ɛno anadwo bɛɛ 11 mu wɔ ɛna mekɔpɛ ka nti mekɔpɛ ka na mede wokɔ kontase ɛna ɔyɛ dɛ nyame so yɛyɛ operation ɛno deɛ ka no deɛ bɛrima deɛ wanya akɔfa yi no aba deɛ ɛwɔ awoka ɛna meka bo nyinaa mebɔɔyɛ nti ɛdidi maa na woyɛ dɛ wobaa fie nti wobaa fie no na sɛ ɛnɔma mu ayɛ den kakra nso na mefɔ so sɛdeɛ ɔbaatan ɔho nkyerɛw nti na meba me maame wɔ koraa bɛgye aduane maame nso ɛdɔ nti na mebɛgye aduane nti mbɛgye aduane kɔ nti waa na nso yɛyɛ operation obi ani hɔ me ne umie no nkwa na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ because me ne umie no koraa no nɔɔma nkyɛ da nkɔyɛ saa na mekɔfo obi ma ne ba a wɔsaa bɛhu yɛ ntwom ɛnam deɛ memetwa so nti memesɔle ahomakye ɛsi nnoɔma ɛsi nkora no ho nnoɔma nyina de nsuohyi ɛsi so mmiamia ɛyɛ obiribi ansa na mewɔ baabi a maayɛ dɛ makɔ nti mesɔfoɔ a mehyia no fɛsde no wɔse yɛmu kɔ nhyia mu ɔyɛ sunsumsɔlefoɔ no bia yɛkɔ nhyia mu nti ɔne me bɛkɔ nam so ɔno ahwɛ fie a ɛfie nwoe ɛna ɔ so okay wobɛtua me lɔɔle fɛ no nti mempɛ kakra ɛmfa mu wɔ mu ɛna mefrɛ wo sister panyini sɛ ɔmmra mɛhwɛ na mentu kwan kakra nti ɔba no ɛno koraa na ada ne boakye bi din ɛna mea mepa na akyɛw no wɔyɛ dɛ ɔbaeɛ ɛnti ɔbaeɛ no wɔde ne nsa pan obi a bɛhwɛ wo nnua wo no paa no bɛtem koraa wantɔ bi ama ɛna mede memetwaa so ɛna medeɛ memetwaa so sɛnea wo nnua ba na kakra wɔ no mede maa mo 70 cedi sɛ 3 days pɛ mɛkɔ asa abaeɛ dɛ abɛto mo ɛnti mewɔ ha na ɔmo frɛ me yɛsika asɛn ɛna mede 50 cedi 70 cedi 3 days ɛno koraa 3 days no koraa mebaa no mekɔ Saturday no ɛna mbaa Sunday na aduane wɔ hɔ aduane bankye ne mena mayɛ nkwan so si hɔ ayɛ yɛ nkwan ɛyɛ si hɔ ɛnti 70 cedi deɛ memede ma ɔmo sɛ ɔmo mfa nyɛ dɛ ɛmfa nto ɔmo ho na mekɔ ayɛ dɛ aba sesiɛ ɛnti mewɔ na ɔmo frɛ me sɛ ɔmo sika no asa ɛna mesɛne ɔmo 50 cedi ɛde maa wɔ mu ɛnam so mekora menam kwan so a mɛyɛ dɛ mɛba ɛnti mebaayɛ no na sɛ sister panyini no yɛ dɛ ɛkɔ nam sɛ na meyere panyini wɔ ne wɔ so wɔkɔɔ ɛna fie wura ne bɔ mamaneɛ sɛ asɛm a ɔyere panyini no aka no nam sɛ wɔka de asɛm wɔ so wɔ woyɛ bɛrima yɛ sɛ ne nuane bɛwale wo ɛneɛ nsɛm deɛ bebrebe ɛnsɛ wobɛhwɛ ne nti sɛsi na nka agya woakukuru abobɔ ato hɔ akɔfɛ sika bɛ ase 70 cedis ɛti ɔkae nam so ɔbɛkɔ ntɛm
any problem because uni and me best in the pen, menum zamida cam. They see me nibi, while 2 alasa and a mayor. This will be there, and one on the catcher is there, and Jessica and the wallet. And this what Thomas here now waba dia. Or Bano, maybe I'm in the Wasamaka. And the wow, by sister, no, I can't grow when any so. And then Bremunias can hear the wine and yet a habai. Do a kind of me, Charles. And to me, and I'm afraid, maybe the pain in what phones will say, Oba. The other union, Yamishra, because said there was the Iano, when you are a man, or the above one, because all background a car, and you are sure why. No one say, as some now I can into the Mimi dinner tem. As some now on a carriage, so who try them poor. And the Mimi can be many. A one of them back, or quasi and penny. Eh, would to me a bear mamma near ye, what damn can't go, the moon to 2. And I'm saying, didn't want to be under when I say, when you're so book, I said, what do my temper? And I'm saying, Mammy, Mimi Woofing, you know, Madame Cancan, I made the hour. And the owl canoe, the Yamichiaka, dear, when you are on so cat. I don't know what Akoma FM. And I'm saying, Yamichiaka, and yeah, on so you are walker, because me and I mean, Woofing, no dear, Mimi the hour. Yeah, would the moon to 2 and 2 Meme the hour. But oh, now we need to know. They will did yaka dear. On to me no me no cat. And I'm a cat, I no. And Okobona my Okobona man, yes, me my domino. And no more for me, our phones. And I'm there. Me cash, the Awabayana me dawase. The minima some more teenager, and dinner or some more kind, and we plan them some of the man. And I'm there, cats, and even the demand no bannet too. Now no Sunday more, I saw him. And I papa for me say, me banner say, the Yamun woman. I'm Obana yakweli no place ni amama ni nduro na wano nom na meguso ene no nso hie de to ne ne no ne yamu no ma pro papa asemi a wakan de wati bida anam de meka sa che no se ni o tu bofo ama na ba a meka ze na bofo na ba dada me wa sori dem yesi e be fa akora no na sky wa me ho be ye de ma wo muso di o munko 70 cities yabi and then they on the 70 cities. Ana me se me ma omo hende city e de ma omo so omo de omo fanforo ka to omo kwa de besi bia no omo nya de omo mfere me e me kra meja omo ajuma be na me bi emesi enti me de ma no me de ma ante hwe bi oba no ho anu afre na one no akasa ana de omo be fa oyira ko no like when ye chia ankohwe se na yam ne ma na e pro no se me na me wa ha eti ye bibia na ense ye adwuma no nti na me misua adwuma no eti na me nya ho ye de enko eti na me frɛ no ofon so ene ne kasa ofon so en wodidi nkomo ti ye nkomo didi emu no no ne kyerɛ me sɛ opeso wa sa akora ye de eba park ana me pa na kyɛw sɛ on fa na ni nto abofra no because esi a no di abofra ne ko esi a no so wo me nkyɛn de a anka bia ye bɔbɔ economics a ye behu a ye de bɛhwɛ abofra no ba esi wa bedi ho no enye zika nyina na betimi ayede atam de ayede e de amount e bia me koma bia 50 cedi ana 30 cedi a eno be ya wode enti wo de on fa ne nto abofra no nza anyede emra ena me kan ne za na oyede obaye tu baye tetewa me de me ba de ya na yedi ena me de ya tetewo enti obaye no ena me ka kire wo se ne se de abrabo no mu ayede no that time so ye betra u village ya se de abrabo no mu ayede no etwa so pay bi Akoma FM eti no one na akra na nya sen na akra no obe 1 year ni yamu ni ma na mpro send your o kama na wo fo abefa no eti eno kra no yekodi akra nunu mom yekodi akra because na me ne asofo ne nam ti mi kodi akra me ni wono kra na ye de ekoye enti ye ekoye no na asofo ne ka kire wo se meme de ena de asoli ni ntino meme pese o ma meme nhwe asole ne so no no oba no mpe bibi nya de entonton ne kakra enti wotonton na akora ne ehye na chi ono zo ga ne so ne modu hwe asole ne so ebetu akabosom ya na se afi na me makwa ye kabosom ho asem enti wo ka asa no da bi papa to bu ase wo ye family man wo foforo ya ye wo yiri operation menim bosom ekura na operation no aduro enti ye kotema sori ya ma wakwa akotena no da bia kaprema sempo ama
na oba no aye no operation no na enko emra na mu nyina mo fa nto aduane ni because yes ko hwe asore so asore de ye nyame asore obi nka ncho se menye nyame adwuma pado ye nyame adwuma no aye adwuma ka ho enti me bi sa se betua waka na because oba no so aye no operation o tu nya adwuma den de wo me say ye ko asanko mosia so na me ko se me ko ye mpaibo de me ko ye no sofo na me ko ye no no kra de o ye na asole eho e na me ko sra no de me ko no ka chen se ya me si ya asole no opema asem enti wo de me ko akra e na me so oba no me no nete me yene no me ntimi mfa bibia anye de ensio de me ba me ka cho se sofo na me ne ko ye asole no o so de me ko akra ba me de me nko because sofo no honhom bia nkasa nkyerɛ me sɛ wobɛtumi ayɛ de aboa me ana me deɛ me deɛ metwa so eti me hu kwan a ɔfa so eyi nɔma no firi me phone so ɛna saa ɛsɛ oyi nɔma no ɛn deɛ ɔde ayɛ me akyɛ ɛno kora deɛ ayɛ me pɛsɛ mɛka ho asɛm kora because na me wɔ ha no na me ne nkɔfoɔ bɔ mpayɛ ɛneɛ ɔhu sɛ me ne wo na ɛyɛ kɔ na ayɛ ɔbaa pɛ ɔbɛyi nɔma no ma wɔ ne sisiɛ ɛneɛ the first idea ɔbɛka so ɔyɛ nzemani wanya me kuno bɔbɔ odua ɛno deɛ yɛ ne wo deɛ mɛtumi ama amanfoɔ nɔma a wobɛfrɛ abusa ɛno deɛ yɛ ne terms nti ɛno kora deɛ me deɛ memmɔ hɔ enti biyɛ na me sɛ ɔba me deɛ akra ne deɛ mebɔ nwɔ so mente ni biara sɛ mekɔ nti makɔnkyikyina mekɔka nyame asɛm aba ɛbaayɛ a ɔso ɔne sɔfo no akasa sɔfo no se adekoro nti ɔbaa no ɛkɔɔyɛ no a ɛnɔma tɔn ne baa mu ne sɛ wɔse ɔne sɔfo no kasa sɛ yɛyɛ te wɔ no koraa na yɛnya aduane nni na yɛnya sika ɛnam sɛ dabe na woba wo mu ba ha no koraa bɔso me koraa ma wadi fufu ato aso bɛɛ 4 days enti aduane na wonya ndi na ne de hene a wo keka achi wo kɔtɔn wo ho akyere obi sɛ wonya aduane ndi edi fufu ato aso 4 days bɔso me wadi fufu ato aso 4 days bɔso me ɛmi fa sɛ ɔba a ɔbɔso me no ɔba a ɔbɔso me no wadi fufu saa 4 days ɛto aso mi fa ne sɛ eti me nam sɛ wo ba ɛkɔm ne me ba no o mi sɛ me yɛ wɔwɔ deɛ ba nam nyame adwuma nti na amanfo ayɛ dɛ apɛ ma asɛm nti ɛkɔm ne nti ade nti na wo kɔtɔn wo ho ama sɔfo sɛ wonya aduane ndi na ho kyerɛw na mfa yin kosi ya ɛno nti na sɔfo ne ka kyerɛ ne sɛ ne wo na ɔyɛ ɔbaa wo kunu nso yɛ sɔfo nti sɛ saa deɛ a ɛne wo no bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔn foosu no na wo kunu nso mɛyɛ dɛ ɛmɛhwɛ asɔle no ɛma sɔfo no yɛ dɛ ɛma me pressure na me sɛ me deɛ menkɔ because me ba ha sɛ me ba bɛyɛ asɔle nyame nkyerɛ me sɛ menkɔ akra ɛne ɔbaa no ɔbaa kokɔ nini ɛne wonkɔ deɛ a mekɔ wonkɔ deɛ a mekɔ wonkɔ deɛ a mekɔ wonkɔ a ɔno bɛkɔ akɔhwɛ asɔre no so na woakɔtɔ mfo so anaa ɔno no bɛkɔ akra no sɛ sɔfo no sɛ ɔbɛma no adwuma ɔbɛma no baabi ɔbɛda ɛnam sɛ obi a wo ma kwagye wa firi abusua nsɛm a me no wo bɔbra no wo kɔ baabi mimi si gya akɔ a wo so wobɛkɔ okay yɛntwa so ne nyina yɛnkɔe enti mimi di kan yɛ dɛ egya no enti me kɔɛ na sɔfo no ka sɛ ha ɛna ɔbɛyɛ yi o wobɛda na me da asɔre dɛ na me hwɛ si na me si wɔ na nam sɛ ama adi mawu because me bo me tiri bo sɛ nya ade a mɛyɛ dɛ mɛba because na me mahu die wɔ m'anim nyinaa na ɛhɔ no yɛ nsuo ɛna ɛsa yɛ ntabodan ɛna baabi a ɔkaa sɛ ɔbɛma wo koraa mada no ɛwɔ asɔre dɛm mu wɔ ntabodan na mu nam sɛ obi a mimi kuta gere ekuta ba ne yɛ saa bɛda asɔre dɛm mu a no bɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ ne asɔre no koraa wanhwɛ a ho nte ɛdi meduru hɔ no maduru hɔ awie wontumi nsan wɔkyi ɛna wɔyɛ dɛ wokaa sɛ wote kaa mu nti wote kaa mu no ɛno koraa no meba mete kaa mu ɛno koraa azan koraa yɛ dɛ ɛbaa hɔ ɛna sɔfo ne kaa sɛ oyiri deɛ ɔnka ne kuro na obi a wɔsɛ wote kaa mu no ɛna afei na abɛforo kaa ɛna msɛ obi a nku hɔ no ala bɛwu obi bɛwu ne so ban nti wodeɛ yɛntwa so nti ɔbaayɛ na ne yɛ ne ntɔkwa nkakra ɔne me ko ne nyinaa ne sɛ obi afrɛ me sɛ ɛme mmɔ mpa yɛ ma no ɔbaa me nso ɛne ɔbɛn ne ɔdɔn because sɛdeɛ ɔsi twe ho ne nku ne deɛ ɛne ɛne ɔnte ho gya ɛyɛ ayɛ ɔdɔfo because obi a wo no ɛntɔ ɛsɛ pressure o ohun sɛ wofrɛ pɛ
now metimi the phone now because me no na me check no na me nyia bi kuma mo it is ka bia baba bia na be si wo phone so e ma wo kura na wo koye da wo koyi ba enti na no mete wan to kwa ye e na wo twempra na me yese na wo twempra na me say awa sorry dan na makotene mu sorry dan na mu no yo mpratwe nya fe ya me ne me dance ni ya ni abon so mpratwe nya fe e lo do sorry de bu nya akotwe mpra ma yere no ko de ya ebi kran si da me nya bi kran so da e bia no so be say de like o feeling insecure meaning say e bia wo de bia ye ne pain ti de o waka no so insecure da because wa kra na me ne wote na kra me nya ho ade first trouble no Akoma na was akofa bi aka ho maza na nya me kra first one wa hu mobo na was akofa bi aka ho etimi nya bi kra da e bi nsi da bye tin wonte ye wo ye na se no eto de bia na me de phone no kra ye dai ama wa se de ni nkomo na me me twa so etiska bia ba anti na no me check for da ho no ani oyi ye san na mi ko siesie asore dem ne ba ya wa tu check na mfinfin de no afirim ana wa de ahyem timba ye no sem wo yi mfinfin de no wa bum ana me say ama ta de we de mi ko bi fu bia wa na be Akoma FM ama fo frefre ododo na me say na apart from so fudwuma so it an ye mesin ni nti eno so ye adwuma ana me say obi fra wa ma adwuma na wo be fra na phone out of coverage area as a switch off enti wo kra no me be adekwandi ma me hu wo kra no ye wo ba panyina no oyale me hu na awlade ma me ho prophecy enu nti kra na ma me di hu wa me no be di sa nkomo no enti wunnim se dwuma die se na me ye dada awlade ma prophecy fa de ho na ne ba panyini wo ho ba na ase sunsum yale na Akoma FM eti mi kyerɛkyerɛ no kwan yɛ fa so ba yɛ nyinaa nyame fa ɔba mo prayer camp ana sɛ ayɛ madamfo bi members no ne member na sɔre ba eti me kɔ hɔ no ɔka kyerɛ m sɛ ɔwɔ ne lady bi wɔ hɔ na ne lady no asɛ wagye ne sika na wɔde akwankyerɛ agye ne sika na enti ɔka sɛ ɔma ne sika bie ma a ɔmfa sika no nyɛ dɛ ɛma no wɔde atoro akwankyerɛ agye ne sika adi atoro akwankyerɛ agye ne sika adi akɔ akyiri malam abdu Akoma FM enti Mustafa malam Mustafa de yi bi wɔde atoro nkɔnhyɛ agye sika na dia edire se dia malam yɛ mo ha baabi a wɔ bia malam Mustafa atoro nkɔnhyɛ ni yɛnkɔ a ɔka sɛ ɔma ne sika bie ma wanyɛ dɛ ɔma no eti na me kɔsra no ti me kɔ no ɔse ɔwɔ ne nipa bi wɔ hɔ lady bi wɔ hɔ nti wɔde ne nɔma yɛ dɛ ɔno kora fon so ɛna ɔde maa me ɛna me yɛ dɛ me kyea no na se maa me osɔfo ni asemɛsi ɛna ɔse yaane na me se ne tie deɛ nyame kan die ɛna me kan ya besi fie so ne fie nkonwa ɛwɔ hɔ ne akɔma ɛwɔ hɔ nyinaa ɛna me yɛ dɛ de besi ne ba so enti me de me kra de ma ka asɛm no kra wie de fon na ma sɔfo no enti ti fon so na aka yɛ kyerɛ no ti fon so na nyame yi we nyina di kyerɛ wo ɛna me amete ya physical yi de ka ni na kyerɛ no prɛko na mete ya we nya fon so e de enya mai ya ba na sam ka honhom ne nya mai enya mai enti guy susme frewa bro nyame susme ya frewa me pa cha wo ye ayi ni what are you like me nana yɛ dɛ mɛto no wakobi da me makobi da Akoma FM me show voice na woto mo nwum ne bia na me nana yɛ dɛ mɛto no no yɛ saa yɛ ne bia ya so be mama wa yɛ nwum nsa minim na asa ɛndeɛ me hyɛ da nya de sa ɛdeɛ na no na ma no so kranti na me kɔ nkansa kakra ɛne ɔbɛma yɛ kakra kapela da bia no deɛ me nya deɛ saa yɛnkɔ enti ti phone so ɛna wohunu ka bibia fa baba wa ne ho a ɛde bekosi ne ba ne so ɛkyerɛ no enti yɛyɛ no ɔsɛ timi kora deɛ me maka asɛm na wie nam deɛ yɛaka asɛm no nyinaa wie nam so me kora mpɛ ɔba wale mu Akoma FM ɛna yɛdidi nkɔmmɔ saa na ɔsɛ me kora mewɔ hɔ kwa nam sɛ wowɔ hɔ kwase
ɛna ɔsɛ me wɔ kwa na phone so na wonya hu nanim na menya hu nanim timi de agro ma ka me de me nya agro o de ya to wonya agro adi bi ho ya agro we de na serious na ope ba ware ampa ɛna kore let me so ano hye da monyum ti wihia ma no abonti a wontumi nsi won pe agesa phone so ma no de bonyum ano bonyum pa ba me kan no ɛyɛ asɛm pa na nya agro eti me kan ye no me de me de matuma adwene de me sɛ oba de oni ne di san komo no opene so a ba try so da de no ma no ɛwɔ baabi eti me matuma adwene ti wo ha no ye de ofrɛ me ɛwɔ phone so sɛ ne ba no yale na ye de aka no eti me nya de me mla na me sɛ me ntu kwan sa abra nya me nkan eti me de onyinani na wan frɛ no sɔfo no ɛna ɔso ɔpa akyɛw no ɔne sɔfo no akasa sɔfo no ntimi nyɛ dɛ ɛmmoa no ɛna m so oke yɛnhwɛ deɛ nyame bɛka ntimi da waa no ɔka so ɔsrɛ me a ɔde nyame srɛ me ɛti wɔsɛne me lɔlɔ fɛ na maayɛ dɛ maba hɔ ɛna meforo kaa ɛyɛ dɛ mekɔɔ nso na ade asa ɛti ne yɛdedi nkɔmmɔ na yɛdedi awaleɛ no nkɔmmɔ na wɔfo no so ɛti ne ɛnyɛ ade foforɔ biem naabi hyia nana mu nhyia mo ho ne nhyiayɛ eti me kwa ya no ne ono no wone dan eti ɛyɛ no ɔse wone bɛɛma bi na ɛwɔ na bɛɛma no kwa ne ha na ne ma no ye ana so sɛ bɛɛma ni anyi ɔba ni yi ankyerɛw ti mimi duru hɔ no ɛna ɔse wone bɛɛma na yɛ de bɛɛma ne ha na ne ma no eti mimi duru hɔ na me ka me tirim sɛ ɛda we de mintumi nyɛ de ɛnna ma de nkyɛn na bi ɔno ɔbɛyɛ de ɔbɛkɔ adwuma ɛna meka kyɛn sɛ adeɛ kyi a wonkɔfa akora no nyɛ de ɛmmra na deɛ ɛsɛ meyɛ ma no no menyɛ ma na menyɛ dɛ menkɔ no obi aba m'akyi ɛti ɔkɔfa akora no ba na adeɛ kyi yɛ no wɔnya off 2 days ɛti na adeɛ bɛkye ama na yɛ woda hɔ meme da hɔ na ka sɛ so ntumi na ntumi sa fa ka sa dabi sɛ akora no ɔno no wakuro foforɔ so ɛti ne yɛtwɛn no ɛti na yɛ sɛ yɛtwɛn na nɔpa ɛti yɛyɛ dɛ ɔbaeɛ no ɛna akwankyerɛ a nyame kyerɛ me ne aban a mete keka bɔ ma na meyɛ dɛ mede dwale nam deɛ megyaa ne hɔ yɛ dɛ ɛba deɛ ɛbɛkɔ so deɛ ɛnya ayɛ awie wogyaa ne hɔ baa ɛna nka mbɛbi sɛ sɛ nneɛma kɔɔ so anaasɛ woyɛ akora no ho adwuma kɛkɛ akora no ho adwuma no deɛ memeyɛ meyɛ wieɛ no ɛna nneɛma no kɔɔ so ɛna nneɛma no kɔɔ so na mepaakyɛ wɔ ɛno nso nyame na ɛyi kyerɛ wɔ sɛ bi a saa baa yi a wokɔ akɔhwɛ ne ba no ama no no wɔyɛ wɔn fɛ mpadeɛ because wonya kora ne lady ne nhyiaeɛ no wotumi hunu deɛ fa ne ho nyinaa ne n'abusua mbɛsi ne ba yɛ a wɔyareɛ so ti definitely ɔba no a wokɔ ne ho no nyame ba mu wahunu sɛ ɔno na ɛyɛ wɔn fɛ mpadeɛ wɔyere nie anaasɛ wɔyere ɛnyɛ wɔyere a ɛno no yɛyi kyerɛ wo saa yɛwɔ mu no sɛ mimi hu lady no biribi ɛtɔ me so ɛno deɛ mentumi mfa nhyɛ sɛ ɛyɛ nyame anaasɛ yɛ bɔnsam ho in which way bi tɔ so sɛ asɛ wahu obi foforɔ no a asɛ ne hu atɔɔ so no ɛndeɛ sɛ ɔdɔ tumi deɛ memamfa nhyɛ sɛ ɛyɛ nyame homa anaasɛ bɔnsam ho ada wohyia na ɔyɛ very beautiful lady ne ho fɛ okay ɛti wohu na kunkum ba ka biribi antɔ so sɛ wohu no na kunkum ba sɛ ɔte aseɛ ka biribi antɔ so ɛti ɔno ne twaa mu no meme sii lɔre kwan no ma metwam aba no hɔ no ɛna ɔno no hu me no ɔse n'ani bɔɔ me so a na ɔse ɔte atenka sɛ no kunu mu wɔba no nso kan asɔ na wadeɛ no kɔɔ so ɔno ne te atenka sɛ no kunu mu wohu no biribi tɔ so ɛna ɔno nso hu woɔ no wɔte atenka onyane bi sɛ ne kunu no dasɔ wɔde na wie ɛwɔ na mu yɛ sɛ bɔde nka wɔbɛhyɛ mo ho ɛti yɛdidi maa na ɔbae mekɔ no hɔ mekɔ mo hɔ na nyinsɛn no koraa na ɛbaa me no kɔ no ɔno a wɔhu sɛ nyinsɛn ayɛ dɛn apiem ɛti ɔwa na ɔka kyerɛ me sɛ ne yam yɛ ne ya na me so ɛyɛ nyinsɛn na ɔdi m'akyinnye kakra na mebɔ mpa yɛgu nsuo so na me so wɔ no sɛ nyame ɛyɛ ahumɔborɔ gyadeɛ a nkyerɛ ne tumi ɛna ne yam kaa ne ho a ɛna ɔ sɛ afei de wahu ɛna me so ne yɛntwa so ɛti adidi maa ne deɛ meme hyɛ aseɛ a mede afiri no ɛna ɔde baa ha ɛti ɔde baa ha no mu amanneɛ ɔhaw sɛ ɔde nka keka ne dada ne ɛbɛte si baabi a na ɛyi sɔfoɔ yi de wokɔ akra yi a nti hɔ na ne yɛduru no nti yɛmobɔ ne paw ne yɛnkɔ ɛti sɛ yɛduru hɔ no
yɛkɔ akra no na so ɔtɔn nneɛma no okay sɔfo ne man ska dabi ɔkɔgye nneɛma no firi sɔfo ne maame hɔ okay ɛna de maa no okay wɔtɔn nneɛma no na akɔyɛ sɛ meme te faako ɛna ɔno no ɛkɔ brɛma me di na mempɛ na me ho tete me because ɛyɛ me na yɛtɛ mehwɛ ɔbaa ɛnyɛ ɔbaa na yɛde ɛhwɛ me ɛti ne ɔkɔmpreni ɛna ne mu yɛ ne ya ɛna ne mu yɛ ne ya nam so me deɛ sei ni sei nti na meyɛ dɛ mebaayɛ bɛhwɛ asɔre so ɛna nipa no kora ka ma wɔyɛ awɛ ansa na wɔyɛ dɛ woba nti sɛ ɔmu yɛ wɔ yadeɛ a ɛneɛ ma menkɔgye foosu no bi ɛno nso na ɛyɛ maa foosu no bi a ma menkɔgye foosu no bi na me nso mentɔn na wodeɛ ndeɛ bi a wokɔduru akora na wabrɛ a wobɛgye wahome na me nso medeɛ kakra no a me nso menya no me nso memfa mɛhwɛ fie ɛna memekɔgye foosu no bi ɛti memekɔgye yɛ no ɔno no deɛ ndeɛ wɔgyae a wɔte fie a wɔn deɛ wɔnyɛ dɛ ɔnkɔ bi ɛti memekɔ a foosu no ɛyɛ watɔ anya mfaso ayɛ bi a 30 cedi ɛti 30 cedi no ɛno na mede bɛyɛ dɛ ɛbɛhwɛ wɔ mu ɛneɛ bi a bɛnko a ne yɛaka ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya bi adi anwummerɛ na deɛ na ɛtwa me nso mu koraa ne sɛ ɔkɔɔyɛ no ɔkɔ kɔhuu ne nua bɛrima wɔ hɔ ne nua bɛrima no nso nyɛ adwuma ɛna ɔno nso abɛda meme so ɛti neɛ mehwɛ akwaraa no hwɛ maame no hwɛ ne nua bɛrima ɛna ɔno nso bae wɔde babae ɔno nso de babae ɛne yɛ nyinaa yɛ dɛ yɛte wɔ ɛti ne ne m'ani na abere paa nti neɛ foosu no koraa no tɔdɛ bi a mewia bi mewia sika no bi because maanyɛ no baabi a aduro no deɛ fa sɔfosɛm to nkyɛn baabi a aduro no atodeɛ adɛn nti ɛmfa sɔfosɛm nto nkyɛn wowie sɔfo a wowia foosu sika ase fa sɔfosɛm to nkyɛn ɛyɛ sɔre no abia na wɔ sɛ wotintim nti ɛwɔ no deɛ wotintim a ɛnyɛ yɛ because ma yɛ den nokorɛ deɛ yɛba asɔfo dwane nsɔre o na asɔre nsɔre ma ɛyɛ nyina deɛ ho bɛgyim ɔsɔfoɔ ɛna adwane nsɔre me yɛbɛɛ de nie awurade ho yɛmɔbɔ ɛti meyɛyɛ no maame no sɛ ne foosu no bi ɛnso ɔkan ɛna mekyerɛ me sɛ sei na ɔbaa no bɛgye foosu no ne mu yɛ ne ya akora no nso hyɛ n'akyi ɛti ɛtɔ da bi a sika no deɛ saa na ɛbɛyɛ na ɔso ɛnyɛ problem ne nyinaa ne sɛ ɔbɛyɛ dɛ wobɛtɔn na wobɛnya mfasoɔ ɛti maame no kora maame bɛden ne ka nti ɛwɔ hɔ a na wɔde ntɔkwa ɛna wie afrɛw ɛna wie ayɛ ose ɛna wie afrɛw ɛna ɔbaa wie afrɛw ɛna ɔbaa wie afrɛw ɔde ntɔkwa saa nti ɛno koraa deɛ maame to me nsa maame to me nsa ɛbɔ n'asom sɛ ɔnya nsɛmhunu no a wɔdi no nyɛ nyame na ɛyi bɛɛ yi ma wɔ sɔfo wakɔnɔ because deɛ wɔyɛ no ɛboro me so ɛhyɛ aseɛ firi Kumase ɛwɔ no mefaa ne sɛ mabusua ɛti menyɛ biribi a ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ ebia na wotim abusua fie nti na wɔyɛ saa adeɛ a ɛne yɛntu kwan yɛtu kwan nso the same adeɛ na woyɛ deɛ ne sɛ yɛbɔ apayɛ usuban no ɛnam deɛ memeto me sa nti wɔyɛ no ɔso ɔbɛkyema to nam so ɔnkɔ na memabrɛ no ɔnkɔ ɛna mea meyɛ dɛ mea medii kan koraa gyaa no ɛwɔ police station hɔ mea medii ka gyaa no afei deɛ ma wɔse maame no so wɔ nyae nam sɛ ka wode kɔɔyɛ a anka saa wo suban no ne yɛ no nyinaa no ka ɛbɛkyerɛ mu wɔ hɔ ade koro nti a metoo me nsa bɔɔ ɛna ɛdeɛ yɛtwaa so nti yɛtwaa so na ɛsɛ deɛ yɛsa aba yɛkyi yɛnsa mmerɛ yɛkyi wɔ Kumase nti yɛbaayɛ na ɛsɛ yɛbɛtena wo village ya ɛno nso ɛneɛ ɛsuo bo akasɛ bo ɛneɛ wofa wei a ɔsɛ wo maame mpɛm asɛm wofa wei a ɛna wo papa mpɛm asɛm wiwa nso ade koro nti a woyɛɛyɛ ɔmo mpɛ w'asɛm no sɛ wowode azaa agyegye me papa sika ɛwɔ akwaraa ne ho wo nsa nka nokorɛ ɛti na akɔyɛ sɛ wɔ no ho ayɛ ɔmo abufu baa mimi nti no na ɔmu ntimi nyɛ dɛn ɛnka w'asɛm no kɛse saa ɛnam deɛ yɛtwaa so enti deɛ twa toɔ no koraa mede bɛwie asɛm no nyinaa ne sɛ naano yɛ a ɔbaeɛ no na ɛna memeka ɔfiri he na baeɛ ɔfiri Asanko Asankradwa ɔwɔ no mehyɛ da nnim ɔhɔ no bia enti wɔbaeɛ na meka kyɛn sɛ wo koraa no sesei no yɛhwɛ mu a wo koraa wakɔ Bible school wowɔ akɔ Bible school ɔba no nso akɔ Bible school wohyia no no akɔ Bible school sɛ ɛnkran hɔ no yɛyɛ ɛmu paapaeɛ mo separate mo kɔ nkran no yɛkɔ nkran no ntɔkwa san ma ntɔkwa baeɛ ma ɔte saa ne nɔɔma ɛkɔ he ɔno ne baa ne kurom na meme da so wɔ Akra hɔ ɛti meme twa Akra a wɔbɛyɛ 3 years nti ɔno ne baeɛ no na wɔbɛtwa bɛɛ 2 years ɛwɔ ne kurom ɛti na mede abufuo nti koraa na memfa Akra no ne koraa deɛ yɛ baako pɛ ɔkɔ sesa ne nneɛma kɔ ne kurom 2 years no
one friend woman na me mfrɛ no 2 years na kura be ba ko pɛ na mo ba no so anya fie sɛn me ba no na afei no was 3 years old one friend woman da ma mfrɛ no one friend po me na misa sɛ ne na send you musika deɛ wo mu ne sɛ sika no na me sɛnde na ade kura ndi me gya sɛnde ne sɛ ebi a oba no ne ti yɛ ne ya ma enyi ne ti na me mfɛ sika no nyɛ de ɛma wo ba wotimi ka sɛ oba no yɛse ne ti yɛ ne ya wo wobɛkɔ so na enyi ne ti no wagye sika no na akɔso wobɛkɔ na ɔnyare because me amani gani kuro de bi yɛ me abɔfra no so ano ɔka kyerɛ me sɛ abɔfra no yare that time na yɛ okuma se ya wagye me sika ɛna me bɔ hwee kyerɛ sɛ mekɔhwɛ me ba no mekɔ ya na abɔfra no da hɔ ɛdi agorɔ ɛti na ɛti na wɔ me tirim ɛwɔ me tirim nti medeɛ memanyɛ dɛn mamfii no ɛti ɛwɔ na me sɛ ama asɛm a wokan deɛ kane kuro nti bi a 30 bi 20 30 50 na mede ayɛ dɛ mede asɛne no ɛno kora me chip baako na ayela no nka menya ho adansefoɔ de ayɛ dɛ ɛde ama because menim lady na mene ne yɛ dɛ ɛwɔ hɔ no mekwasane ne sika a memɔ obi yɛ awɛ sɛ mekwasane ne sika ɛti ɛfiri hɔ ba na fa bɛɛ 1 year no na memfii no ɛti yɛyɛ na yɛtwaa so na madamfo sɔfo mehyia ne nkra no wɔ sɛ menyi m'ani na akora ne nti menyɛ deɛ mɛtumi ayɛ dɛ ayɛ ɛde ama akora no daakye me ba akɔkora a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛhwɛ me ɛna me so yɛ waka ne saa deɛ a me deɛ maayɛ dɛ mate ɛti na mesɛne wɔ mu sikaa nti ɛtwa me nsuro mu koraa ne sɛ wɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me ba no yale ama ne ho mogya ayɛ dɛ awe nti dɔkta sɛ ohia 2.5 ɛna ɔde nurse bi nɔɔma bi yɛ dɛ ɛfrɛ me ɛna mesɛne megyina manama 2 million ɛsɛneeɛ ɛna mesɛ apɛ bosea nti mekɔpɛ bosea na mesusu ho kyerɛ lady bi sɛ sei na meyere ɛka ɛna lady ni so wɔboa meyɛ ɔbaa no bia memewɔ kwan a ɛfa so agye bɛɛma sika ɔboa ɛnti ɔne gan na yɛ aza ɛna medeɛ meyɛɛ dɛ mefrɛ lady no na mesɛ maame adeɛ bi a wobɛdua no asase so bia bɛyɛ dɛ wobɛtwa wonyɛ nurse ni no adeɛ bi a wobɛdua bia wobɛtwa wonyɛ nurse ni wo so yɛ nurse ni ɛnɛ no ɛwɔ nkɔda na mekyee no ɛna medeɛ metwaa so sɛ meyere ne deɛ menim deɛ ɔtumi yɛ ɛnti wɛnyɛ made foforɔ sɛ na wafrɛ me papa agye ne sika kora dadaada sɛ ne nana ne yale agye bɛ 3 million koraa ɛna mpapa frɛ me sɛ a wɔyere so ɔfrɛ wo a wɔnya ɛna me sɛ me wafrɛ me ama wɔsɛ me ba ne yale ama masɛne ne sika sɛsiɛ ɛnti ɛdeɛ bɛbie na ɔsɛ a ɛneɛ me de 3 million koraa ma ne sɛ ɔmfa bi nhwɛ akoraa na ɔmfa bi ntɔ buronya ataadeɛ nyɛ dɛ ɛma no ɛna me sɛ boi ebiem ɛna medeɛ memetwaa so nti yɛbaa Kumasi yɛ na mese maame me ne watena kyɛ ɛwɔ mu sɛ trɔbo abadeɛ awadeɛ bia ntɔkwa wɔ mu ɛti deɛ ɛtwam ne deɛ ntwam na sesei no wokɔɔ hɔ no yɛkɔhyɛɛ wo sɔfo wokɔɔ no yɛkɔhyɛɛ wo sɔfo ɔkɔ asanko no yɛkɔhyɛɛ no sɔfo ɔkɔ Bible school awia me yɛayɛ no sɔfo baa enti mentimi ne wo ntena adwamaabo naa mu because ɛba saa no a wokora sunsum fɛ no honam fam no ɛgensiw ɛbɛhaw enti yɛntwa so yɛntwa biribiara so na kɔpɛ adwuma bi yɛ dɛ ɛyɛ nti wo baa kora na aka kyerɛ me sɛ adwuma bi yɛ dɛ ɛwɔ me papa mu la mu wɔ enti wopɛ sɛ wokɔyɛ bi nti memmɔ me papa amanneɛ nam sɛ a wowɔ asɛw no no nti wo pa woakɔ kɔbɔ no amanneɛ ɛnam deɛ mekaa ne saa na ɛka kyerɛ me maame na maame yɛ dɛ ɛdi w'anim ɛna ɔde woyɛ dɛ ɛkɔɔyɛ enti woayɛ adwuma no 1 month ɛna meka kyerɛ wɔ sɛ maame wo asɛ wobɛtumi akɔ n'anim saa wɔnim sɛ ɔpapa na wɔde ato w'anim sɛ adwuma bi apie wɔ papa mu hɔ enti ne na nkɔ ɛno asɛ wadi wo yere akyi momienu nyinaa mo asɛm wɔde waka wo yere ho papa me yere si adwuma sɛ ni sɛ na aka kyɛn sɛ wɔno wankɔ deɛ ɛnyɛ ni die adekwandi ameka na asɛm wo problem adekwandi ameka nsan sɛ ɛnyɛ wei ne adwuma a wapere wadi ka apere first one ama me kaka kyerɛ me papa ɛna papa ka ɛkɔkɔ bɔ nipa na maneɛ ɛna wɔde ntɔkwa ɛyɛ dɛ ɛsa akɔɔyɛ ɛna wasa ayɛ dɛ wasa aba nti wasa aba ayɛ na wɔsa apɛ adwuma na me sɛ maame waasɛw no because me papa no wɔwɔ mɛma ne yɛ mɛma fɔ nti ɔbaa nim nti wo kura wo papa ɛsa ayɛ waasɛ nti wakɔ kaka kyerɛ ne sɛ adwuma wei deɛ binya mɛyɛ dɛ mɛyɛ nti so wadi n'anim baako ama akɔgu anim ase
edi mi twa so no akɔyɛ no ɔkɔyɛ de ɔkɔyɛ yɛ ɛnam ka kyerɛ ma na yɛ ayi ɔmo yiyi bola ayi rɔba ne bi no ayi sachet water eti ɔyɛ no so oguso ayɛ na me ka kyerɛ ma me de adeɛ na yɛ no sɛ no adwuma na me ba no yɛ me nua ne ntino me nya bi yɛ de ɛkɔ kakra enti ɔma mienu ayi nkura mienu nso wɔka ho me nso meka ho ɛyɛ 70 cedi ne yɛde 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 ma yɛ eti 70 cedi no wo ne nkura 70 cedi se wo man to muda wo mo kyɛ mo sha abrabo ahyɛ se nyina 70 cedi saa mesin adwuma no ɛwɔ ɛnyɛ no de ɛwɔ tama yɛtum ɛno ɛmfa wɔn sɛ yɛato petrol yɛbɛtumi ato petrol bɛɛ yi ne yɛntum nti ɛyɛ na baayɛ na meka kyerɛ sɛ maame wo sika no mu ɔdu kyɛn meme deɛ no sɛ meme deɛ no meboaboa ano a ɛbɛtumi ayɛ sika bebree baa ɛnam nkora ne nti ne fie ne nti no mentumi mmoaboa ano ba wo deɛ deɛ de ma wɔbɔso me ɛti ma memfa meme deɛ no nhwɛ fie na wo deɛ kakra na aba no ɛyɛ aduane na ɛbɔ ka nti fa wo de gye half fa to ho ɛno deɛ wo na akɔ berɛyɛ nti fa half to ho ne fa half no kakra no toto aduane kakra sɛdeɛ meme 70 cedi no bɛtumi de ayɛ biribi ɛna yɛyɛ adwuma no nso no ɛyɛ wonnya baabiaa mfa nhyɛ mu sɛ bi a meyɛ adwuma no ɛte sɛ bi a blɔgu twa anaasɛ wɔyɛ feeling ɛna sika no ayɛ de aba soro na adwuma no yɛ ne yɛkɔyɛ ne deɛ no bi ɛkɔka ho no mu nyinaa mɔnyɛ na deɛ yɛ baabi a wode w'ani bɛhwɛ bɛboa na nso akɔyɛ bi ɛno koraa no meme faa me tirim pɔ sɛ mɛkɔ akɔyɛ bi ɛna me deɛ manka nkyerɛ no ɛti yɛka no no wɔ sɛ ɔno kora wate na ɔno kora na de adwene saa adwene no yɛ de ɛbaayɛ ɛti wɔyɛ nam so sɛ saa adwene no kora wɔ tirim aneɛ ɛyɛ ɛti yɛyɛ biribiaa wie no ɛna ɔno no kɔgye sika no ɔkɔgye ayi saturday no ɛbaayɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ dɛ ɔkɔ soro that times na sika nim ho ɛna me man 20 cedi sɛ ɔmfa nkɔma me maame ɔmfa ntokosua bi nyɛ dɛ ɛndi enti ɔde sika no ekɔ no sɛ wɔamfa nkɔ ɛna ɔde sika me sika no foro kaa ɛbɛtɔɔ fon 6 million ɛwɔ kurom nti wɔba na fon no yɛ dɛ ekura nam sɛ amaame me kura na me no meyɛ bɛrima no kura no ɔba no metɔn me fon ɛna mede nkura no mmienu nyinaa metɔn me fon na mede nkura no yɛ dɛ ɛkɔ school ba wo a woyɛ ɔbaa no a wɔnka ɛsɛ wonya abadayɛ kakra no wode sika kɔtɔ fon deɛ a na ɛsɛ wo no ɔmpɛ berɛ bi ayɛ dɛ abɔ ɛna wonyame adwuma no kora wɔyɛ no kora nso no wonte aseɛ na saa 6 million no 600 Ghana cedis na so mfa nyɛ dan ɛno deɛ no meme ka sɛ ɔnkyɛm enti ɔno ne deɛ no a woka sɛ ɔmfa ntoto hɔ no ɛna ɔde akɔtɔ fon enti ɔkaeɛ no ɛna mede kɔto mbapa ɛne ne mbapa sɛ because ɛyɛ ɔno nso yɛ biribi ɛna ɛyɛ adwuma a wayɛ ɛna waka kyerɛ sɛ n'adwuma no ɔnkyɛm sika na ɛbɛba ɔnkyɛm mmienu ɛmfa half no support na ɔmfa half nso nto ɔno deɛ yɛ ɔno ane deɛ ɔno ane adwuma a wakɔyɛ nti no wɔne phone na ɔfo sɛ me nso deɛ makɔyɛ ne hia phone a ɛyɛ ɔno ane sika ɔnyɛ abɔne ɔkaeɛ na mede kɔto mbapa ne mbapa sɛ ɛno deɛ ɛnyɛ problem because ɔbaa naa na wode kɔhyɛ no animonyam na ɔso wɔmmoa wo a ɛne ɛboaboa sika no deɛ wobɛnya no sɛ ɛdeɛ na wode kɔhyɛ no animonyam ne ho adeɛ na mekɔyɛ nti kyerɛ mu yie sɛ sika no a woka sɛ ne brɛ so sika no adwuma no wo so wɔnkyɛ mmienu na ɔmfa baako nyɛ dɛn meka sɛ wɔkyɛm a na ɔmfa baako ɛntɔ aduane sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛmfa nsɔpɔɔte wo na ɔmfa baako nyɛ dɛn ɛmfa nto no ho enti woanka sɛ wɔmfa nto ne ho na mommoaboa no nkɔware mema nka nkyɛn sɛ half no ɔmfa ma me ne nkɔtɔ nnoɔma ɛmfa nwuo woso wɔmfa nto ne ho ɔmfa nto ne ho wɔmfa nto ne ho deɛ na kyerɛ sɛ ɔhia biribi a wɔso wɔtɔ a wɔmfa nto na ɔde akɔtɔ fam enti so akɔbɔ papa amanneɛ na papa ka sɛ sika no wɔmpɛ sɛ wobɛboa no ma wayɛ ne ho adeɛ a mɛmɛnti aseɛ so ɔno ne kaa sɛ sɛbi abrabɔ no ɛyɛ mmienu bankum dwale nifa ɛnti na wɔakyɛ mu mmienu no a wɔde fɛ dware woɔ no menim afɔ no wankyɛm ɔno ne tam 6 million ne nyinaakyerɛ mu nti woka sɛ yɛ a wɔnkyɛ sika no mu no wankyɛm na ɔde amfa bi ansɔpɔtew okay ɛna ɔno ne kɔtɔɔyɛ nti mekeka kyɛ mbapa na mapa sɛ ma menha me ho memmoaboa me sika no tam bi a menya biaa no memfa nyɛ ne ho adeɛ ɛnam deɛ memetwaa so ne yɛte yɛ baabi ɛti ɛwɔ a medeɛ mekɔ adwuma ɛbaayɛ a wasesa ne nnoɔma sɛ ɔyɛ dɛ ɔkɔ nti nnoɔma no gu hɔ nti medeɛ menim sɛ awaleɛ deɛ ntɔkwa wɔ mu nti mebaayɛ a ɛsisa wɔ ɛyɛ nsa ha
ɛna ɔfrɛ me sɛ ɔyere so wɔkɔɔ ɛnam sɛ wamɔ amanneɛ ɔde me la ato blacklist wamɔ amanneɛ na ɔsɛ ɔkɔɔ nam sɛ ɔkɔ sɛ na ntɔkwa deɛ sɛneɛ wɔayi wokyerɛ ntɔkwa deɛ neɛ awaleɛ deɛ wontumi nwaleɛ o ade phone no ho asɛm na woboro no anaa dabi amfa nsanka no yɛnkɔ enti ɔkaa saa no nam deɛ memetwaa so ɛti me deɛ memewɔ adwuma mu koraa no ɛna meyɛɛ dɛn meyii m'ani nti mebaayɛ na meyɛɛ dɛn mefrɛ no ɛnkɔ ɛti meyɛɛ mewurawura maa ne sɛ wakɔdi sɔfo bi nkyɛn ama sɔfo no akyerɛ no kɔnɔngo sɛ ne sister bi wɔ hɔ nti ɔbɛma ne naayɛ dɛn ɛwɔ hɔ ɛna memeforo kaa ɛkɔɔ ne kurom ɛkɔbɔɔ papa amanneɛ baa memekɔɛ ne ɔpapa nyɛ dɛn ɛni hɔ ɔpapa nya ayie ɛkɔyɛ na mede nkra ɛgyaa ne papa ne ba sei na ɔbaa ne so wasesa ne nnoɔma nti mehu baabi a ɔyɛ dɛn ɔwɔ nti me deɛ mebɛbɔ m amanneɛ ɛne ɔbaa no gɛɛ no frɛ no ɔfrɛ no ɔka kyerɛ sɛ wokunu aba ha wo na wɔso wohu baabi a ɔwɔ no ɔka kyerɛ gɛɛ ne sɛ ɔno wagya awaleɛ dadaada wagya awaleɛ dadaada na wafiri fie bɛɛ 2 weeks wagya awaleɛ dadaada na wɔde nkora no nyinaa kɔe ɛna me sɛ me na wɔfiri me nkyɛn kɔɛ kora me sɛ bɔsɔ me kora maayɛ nti awaleɛ no wagya ne tambɛ ɛna yɛde yɛkaa ne saa nam deɛ mede nkra yɛ dɛ ɛmaa no sɛ ɛneɛ ne papa ba a ɔnka nkyerɛ ne sɛ mekɔ asaa yɛ dɛ aba ɛna me deɛ menyɛ dɛ memaa biem nti mebaayɛ no yɛdidi maa nam deɛ metee ne nka ɛna mede kɔtoo me sɔfo anim ɛna sɔfo no yɛ dɛ ɛfrɛ no ɔfrɛ na meyɛ dɛ yɛhyia no yɛkaa sɛ nam so deɛ mayɛ ne biaa no ɔmfa nkyɛ me ɛna mebu nkotodwe ɛwɔ n'anim ɛwɔ asɔfoɔ no nyinaa nam so deɛ asi biaa no meamagye me mfo nso atom ɛnti wo deɛ ɔmfa nkyɛ me ɛna yɛtwaa so ɛno koraa no ɔmpɛ paakyɛw no mpo because ɛnsɛm no menim ɛnam deɛ memetwaa so na yɛde ati yɛ baabi nti ɔno ne baayɛ no ɛna ɔfrɛ me sɛ mema keka nsɛm bi wɔ akyire nam sɛ saa asɛm no a memekaeɛ no mekae nansa meka asɛm no Saturday ɛne saa asɛm no a yɛbɛkae a mepɛ a wakyɛ no meka ne Monday memeka kyerɛ maame no sɛ mɛfrɛ biara no wo se wɔne sɔfo no ɔmo kɔyɛ program 4 days ɔmo maayɛ mɛfrɛ biara no wo se ɔmo kɔyɛ akwankyerɛ ɔmo maayɛ enti ɔnka hunu sɛ wo ne obi yere ɛkɔ baabi na wa ɔmfrɛ nipa no ɛna nipa no kora no ɔbaa no abɛdi wɔ yɛ biribi nti na ɔyɛ dɛ ɔbaayɛ ɔba nso okuta akora ade nti na wɔmfrɛ me mmusa me sɛ sɔfo sei ɛna ayɛ dɛ asi anaasɛ wɔyere no ɛdeɛ nti na waba ha obi baako ho aba asɛm na ne yere abɛdi wɔ sɔfo a ɛwɔ sɛ ɔfrɛ no na obisa no wamfrɛ me ɛna meka kyerɛ sɛ deɛ woyɛ no asɛm no ni adanseɛ ni ɛtwa asɛm no bi ho ɛde yɛ adanseɛ nti wo ne me yere no ɛtwe mpena ɛnam deɛ meka kyerɛ ne straight ɛti yɛka asɛm no na wɔ se mema kaka sɛ ɔne sɔfo no ɛtwe mpena nti awaleɛ no kora wayɛ dɛ wagyae ɛnam sɛ waa na koraa na wopɛ wokɔ bi na ayɛ dɛ akɔ ɔyere no ɔne sɔfo no nam sɛdeɛ wɔto nnwom anaa sɛ nyame adwuma na sɛ me yere no yɛ sɔfo ɛne ɔno nso yɛ sɔfo nti naano yi koraa no yɛ sɛ ɔmo nyinaa deda ɛdan baako mu wobɛfrɛ wɔ sɛ mene sɔfo no kɔ a wobɛfrɛ wɔ sɛ yɛn nyinaa da hɔ mu nti ɔmo kɔ pirikyi bom ɔmo kɔyɛ akwa medeɛ menim hɔ nti wobɛfrɛ no biɛ so ɔne sɔfo no ɛkɔyɛ biribi ɔmo kɔyɛ akwankyerɛ ɛnam sɛ na akwankyerɛ bɛn wote aware ase a wadwane yɛfiri ne kunu ɛhɔ de ne ma nam sɔfo ne ne kɔ pirikyi ɛti meyɛ nam deɛ medeɛ metwaa so nti yɛaka asɛm no nyinaa wie ɔfrɛ obiara no a obi wɔ ha wɔde ɔla no wɔde ato blacklist wofrɛ no a wɔnhyɛ da nka asɛm papa bi anyɛ dɛ ɛnkyerɛw ɔnka asɛm papa bi ankyerɛ nam deɛ metwaa so na mesɛ baabi menya awaleɛ no mfa nto baabi na meba no a waba no mempere n'akyiri akwan nti sɛ ɔne sɔfo no na ɛyɛ adwuma mprempren yɛɛ ɔne sɔfo no ɛyɛ adwuma mprempren yɛɛ ɛti sɔfo no koraa baabi o yɛbɛka asɛm sɔfo no baabi ama mebu ne baabi sɛ bi obi ntomago ɛyɛ nade enti sɛ nipa no baa hɔ a ɛyɛ sɛ wofrɛ me sɛ wɔyere nyanyanyanya koraa no a ɔyɛ ɔyere wopɛ no ɔne no ɛyɛ adwuma wɔ ɛhene fa kɔnɔngo okay Emilia kwaisɛ ɛna ɛnsɛm no ebi mu nna hɔ yie ɛma me agye sɛ Emilia wei ɛnyɛ sɛ dum ɛkɔ ano a drop a line no Emilia deɛ James Safo cannot to be sincere with you me nti me ho ase wɔ nsɛm bi mu nsɛm bi ɛhwehwe ma so
enti se wo tie ye ne a minim se wo hwe onua tv fa na ene ye ni nkomo na nso aka wo side kakra ema ye hunu ba bia ye betumi de asem no ato because asem no mu na ho yie ema me yenko edi de tre no me de ne ba ha se awale no wo no wadwane me pe wa kira kwan me hu ma pa wa chaw still na de wugina de a yen fa awale no nto nchen na me ba na wa beto mu no yen pe na kira kwan because wo no ukuta nkra mienu edi enti na wo de panyini ni di wachi na wo di akora no no 4 years no edi koja me fra won so a wo se akora no wo papa nua ho e ta fra obi ma wo se akora no wo sister ho na adana wo ko sofo no no ko hu wo ma no adana me man ko sofo no sofo na ye de e ba ha bra wo se ko bu nkotodwe kura ya so mpanifo no ehia wo ai sofo no de me de asem no ko to na ni no to so ya ena omo fra oba na ma ne ba he ha e fra sa sofo ne na so le panyine ye ene oba ne ka ho oba ne ba na nkura ne di na chi da bi wan fa akura na enti se make us ba bia oba no anka sampo ewo wo wuni mu ho sa sofo na wo ne ne ko preach no wuni ba bia o ya asole no enti bi na me ba na me se ai re oni abadaye so obi ka che o se wo abadaye oni abadaye because kotuwa no wonu ni wo mu na wonni mu hwe no eno de waja na mu obi wo sister ena wo de panyini na ono yesoma na ebeyeye no edi wachi enti sa wotan me de ane se me ba no so wotan ne ka ho tin waja no ho ti me de me nu ni asem bi aka abofra no e wo mu se 4 years no eni aban me na mu se mente no ba sa wa asem na wa ye no ade na wa ye ni nti no eno na me wo ba bia me de no befa ana me de no ye de e ba ha ti eno anti na me na okay enti se sei opa wo yere oma anasa opa oba no umpe ba ni bi ni yemu ni nyina yehwehwe ni yemu adwe sa kira de e wo ho tie bia se ne abeduru se no da bi sinipi eye question upe wo yere ene wo ma ana wo pe oba umpe ba ni bi me pe mu mi ni opo yere no ba kwan oba yi fa ede wo fa so nyina still ene na million ene bibi ho because said ye safo esi eka wo fa ne phone na wo kra wo on page mampo na bo enwusuti I know correct on page ma wo ya kwadwofo on support be ma wo bibia mu de wo kokko sai ha wo ensam sai wo hyi eni odi ne hu ni de odi ne hu ni because said your papa ba ya wo sem da mu ntutu de e bia na oba ne ni hu ni odi ne hu ni odi ne hu ni okay enti yanre se wo se wo sai ko ba no so on sai mra no kire se bibi wo ba ne ho a ope ade ne wo Emilia ho a wani je ho pa ye ne ya wo free wo nche no wo da wo na we are said the empanifo kora bu baby sa ne mia bia won kaye enti because Emilia no nye gudu ana se e fa baabi no wanya na ma o ye gudu wo die mu eno na me pese mi gudu ne se ade kuta no no de mawa enha no ena ade na adwuma na me ye no se nyame adwuma no ono no wo ho like wo ho ahon keka subawe me ese me kan se wo busa me se aha ti me kan se de mimi no okay ene me ye hu ahon keka no on se obi a like we serious awo adwuma no mami hunu because oba a wonim se ni kunu ye sofo dwuma nipa binum ti me frɛ no na omo ne bompa ye wo phone so oba kra frɛ no ne bompa ye wo phone so a wone ne ko onti nyame so ma se tire me bisa se na ho keka wo nyame so mo no ene de an ihunu anu de Akoma FM mommy e wo musa papa otompa yi se woni mo mpato boy penny enadwada make cancer only mpato because like seriously asem we waka fa Emilia kwese ho no enkyere me oba nyamesuro woni tirimu a obetumi aye sofo maame we find say papa ma wonum sister wa bibi wa baba wa no because ne wo ye ya
Omo wa brabo mu woni na tra efie say 5 years. 5 good years. Edi e pa na million no ene wa ya. Wo betumi atre won sa hwe so aka say anye bi akra no emi 5 years wa boa me ama ya ye we. Ko batai kula yento bi. Aha. Mon to koba koba ka tai kula yento. Ka koba mon to bi. Enti obaboafo no ene de hene. Asemu. Oni mpato. Woni misisi wan ate. Na de no wede eche. Oh, say ya kan dia asem na me soro no. Say no mi hwe. No ye virgin. Well, no, oba say baby say no ye virgin because oba wa wo ba ko uhu na ne ba pede anya fie say. Ba 6 years. Ah ba. Oba ne ba pede anya na wo anya say. Na wo ma say. Me na me libi. Ani on soro wo. Dabi. Waba wo no waso na adwebo asoro wo ama ne banya 6 years as a ogoshi. Ah me soro dada. Ba sa wo ka say patwa wo mu different. Sure me difference dey wo me. Aha, nti say ebia ye ka say empat say dey wo kan ye no e ba mu style dia. Me na me kere no. Oh na wo kere style se no ono kra no onim style. One way. Aha, nti no dey. Any neche because me onim die nti a me kɔ hɔ no se be ma bi be wu am wo baby so oba bi be wu am be ma bi a be ma ne nya no hwɛ obeduedue mu no to kura badwe se obeduedue mu ni nika mu kwadu ɛso emu odu poti achim otumi wu abe ɛna aye ɔba ne nso ni sisi mu ambre ene mayo ya ba ya wo mo wan musi e friend twerking eh and as we say koka fufuro wa bra minim ya twerk musi twerk enti da bi sofo men sire men yesi abre no papa men ya abre ku ya sofo timi nkyira me ade ba ko ho okoye adwuma ni se okoye adwuma ya wonye sika wo so wonchem wo se okra bibi no ode ma me ba bibi sa so okoto bossa shots ne secret bra wana and then sika sai and wadie because okoye adwuma ikura no sika kakra ka ye wo se nko wonchem wo fa bi support wo fa bi ntu no otam ni nyina akotofo ne nsam na emra ne de enti ade pa na wo ye ana nyame dwuma no kra no so wo kire ye say e bia wato nyom boa me ana wo read bible ana wo no na hihye nkonwa ana wo ko asamka so ko nsam ka boa me wuntimi nka ahwe nkire ye ana ne na chese kwa wo na mesra ma ko mesra Emilia because ya ne wo kasa emi ai sa James say wo hia wo ne nkoda ne nyina da wo bra say wo akɔhye hene fa akɔhye wanya say kako 2 months kako bosumi wie no wo hia wo ne nkura ne wie no wo bra wo na wo de abufuo sisa wo ne ma kɔyo enyo na pake wo ne ma yes enyo bi wo ha wo ya enye sofo ye enyo bi wo ha enye Emilia media enyo bi wo ha ekekere ma adwene te se de ekekere ma akwa adwene okay akuya Onua TV etwa wo mo ho abasema na wakwa akɔfa nkrato de aba akuya me ye ne Onua TV ntwa ye ho emrasisi a se de be ya ye ba de be pie no enkrafo no wo maka ni na so benya ho tietiefo wo se Emilia fa because onfo wo fom ya ne wo fom na pacho well I don't know tell me bi sense odo no ne wo fom ene pacho wo enti wo na akoi na be ma na sa be pa ocho wase yakobiem osesan bra edi eti no osesan bra enti emi wo be fa kwa na che yensemu na enti sa ye hunu se de ebesi abua yensem yi afabia enti efo ye twa ho abasisi atonsu ne baye awie obaye a onante se ene sei onante se nyina se me ne oba bi ena wo ho na ya freno Emilia Kwesi na o asanko ewo baby ewo ni ofre Akoma FM eti mene no na wo ho na ye bobara no na menye ne ho ade ai mekobo kokoko kire abusuafo na yegusu a yetu anamo no enti nyinsan ye de ebem na nyinsan ne ba mo no na se kwan wode me fa so no akoye se ase wo top pressure na ama me pressure ni nyina ne se ono a wonye adwuma na oba afoforo na oba kumate foforo no na be ka kire ne se se wonya adwuma
nyinsa ne ntino wo ye security gold mines ni bi nti wontimi fa bet no emma wo ye nti so wabade a me wo fridge ye de wo ho nti ma mfa nsuo ngum na ye de eton na me nso me mfam se de be ya yensa be koya no akora nso wo hye ye funu nso be nya aduane adi na no ho aye de o ka kire me se ono de nsuo de ense no am wo didi matem kura na me de mi twa so ti didi ma okofa long problem bebrebe it's saying bobo me ntia efia me ne timu no okoka kire me nua se ono ye nzemani ya apra ho yeso ampra ne ye ko fa nsem bebrebe baaye ti wogina wo no me kura mba mbeta na chi fisa afi na obi de hye afi na mehu ne foforo na we mo so de me nua ba ti me beta na chi eno no kaka kire me nua ba no se ono de oye nzemani o enti o ma nhwe ya obehu de o mo mpe eni eja enti akoba nse sense man so de se de wo ka obi anim enti akoye sunsun masem na ne nyame nko a ene de yesu ne nyame hu ne mabona ne hoto no ana metu free ye fie ho ana me ko ha da wo abija kwanta ko ha da no yetewa fe de ime ko ha da na me ka cho se ma me na ye ko ha ne da no o ha adwene kakra because anybody ohun so ha adwene abehun se o ha adwene to ko ahwan hu su ye ana agi sukoli ne yesesa no ma ko ya fe de o ko ya waso no ne ye mfantini ma me no so ye mfantini to abesia ne ma me ene enzo bu akasebo ene omodame papa ene be ma wo ye kwadwefo ene be ma wo mpa adwuma ene anam se obi a wo oba me do wa be ha dan wo ba bi no wo ni ma me na be ye wa na me ye kwadwe ni anka wo tena me ho bedru pemben so se ene de ye tete wo fe de me kwa omu di matem ye se omu di matem me de ma mpem wa enti wodo wa na omu abetwa omu ho ye de ekon ye ni nyina mu no omu ye de akono so nyem eti ni na maame no eka kire me se de meme yire de aye no wadi natam na ne babi nso wo a maame no babi wa no ye yalefo enti me yire no be ka se wo ba yalefo no na atwema mentoma agogu bola so enti wode koye mi bibi na maame ne ka se enti sa no mo atwa mo ho konye ti maame no be ka kire me se senya mi a na wadi no ni ato a ko be hu de wode be ya ama wode be ya wo yire me yire no ena me de me pa na cho se wontwa so na wonfa ne se e wono ane ba ena afomatia no ena de twa so nti wo ha na nyinsen awo kan eno anajo be fanse be leve mo ena me kopeka ti me kopeka na me de ko kontase ena oye de nya me so ye operation eno de Canada be ma de wanya akwafa yi na ba de wa woka ena me ka bo nyina me boy ti edidi ma na wo ye de wo ba fie ti wo ba fie no na se enomoma ye den kakran so na me fo so se de oba tan ho nkere wo ti na me ba me ma mo okra ba gi aduane ma me so edo ti na me ba gi de e ba gi aduane endi ba gi aduane ko eti wa na so ye operation obi ani ho me no nwie no nkwa na ye de e wo because me no nwie no kra no ma nche da nko ye sa na me kofu obi ma ne ba waza be hu ye ntwom anam de mi twa so ntimi me sole ahomache esi nuoma esi nkra no ho no manyina de so hie esi so emiamia eye obibi ansa na me wo ba bia ma ye de makọ enti me sofo a me hia no Thursday no se ye mu konhie mo ye sunsum sole fo ni bia okay ye konhie mo nti o mo na me bekọ na me so ono ahwe fie a efie nwoi ana o so okay obetwa me lolo fe no timi mpe kakra emfa mo mu ena me frɛ o sister panyini se o mela mehwe na me ntu kwan kakra enti oba no eno kra na ada ne buachi bidin na me ya me pa na cho no ye de oba eti oba ye no wode ne sapan obi a behwe unua wo no pa no betem kra wan to bia ma na ndie fa ho be ono what ne be bi no afre na me de me twa so o mehwe ne ma na ko oba bi wa so ana me de me twa so se ne unua ba na me kakra wo no me de ma me ma 70 cedi time 3 days pe me kwa sa ba ye de abetom enti me wo ano mo fra me yeska san ana me de 50 cedi o ma ho mo say 70 cedi wo ko di say 3 days eno kra 3 days no kwa me ba no me ko Saturday no o ba wa wo foforo ana mba Sunday na aduane wo ho ade aduane say banche ne me na ma yan kwan so si ho aye yan kwan yes wo enti 70 cedi de me de mo so mo fanye de emfa ntu mo ho na me kwa ye de abaso eguso a wutie ye ne
Yera Safo, Jim Safo, and na Edwetwe Nkomo afa oba one ne tie frɛ no Emilia Quason ho. Na yɛhwɛ sɛ emi Ismail sa try biam mame. Emi bɛfa ne phone ne ne na di nkomo because ensɛm bi ehwehwe maso ma me because ensɛm hwehwe maso a na kyɛ sɛ menyanya ne amehwehwɛ no na kyɛ sɛ menyi nsɛm bi ni na kyɛ sɛ mepɛsɛ me sɛn rewura mu mo na me rewura mu a agye sɛ emi wafa ansan metimi rewura mu enti sa ekwoka yewura James Safo de a mintimi nwura mu bebre enti James osise we ya wo ba ene oba no me okay oba no na efra we yo mo mpeke na ye ne no eni nkomo kakra ye ne ni nkomo kakra na ye hunu de etua mu pa de etua mu ankasa James what's a kwan be so ena wo fa so a wo di hia Emilia kwan be so kwan ni nyina ne se sofo na me hu no na ye na kra ani Emilia enti me call ni fie na me se me kwasra sofo no ena ono ne ka kire me se owo na kra bi wo ho na wa ma na kwankyere saa wase wagigi ne ho sika di enti me ne nkasa enti ode ne ma me na me ka kire ne se enti me ne kasa no na za nkomhye na aye ba ana me keka ni nyina a kire no enti me dia me mawie a me kɔ na enti nkomodie ni mu no wo phone no so na me ka kire so me pɛyire bi aye de awale no edi asɛm ɛna apart from say bi a sofo no ɛka kire say wɔde atronkom hye agichi Emilia sika di sa amasese no wo hunu ni awonsan kanyi sika foforo bie mu no ede no wasa ka fa Emilia brabo mu ana ne fie kire wo ono ne ka kire me mese good ewo mu fie Emilia mu fie Emilia ka ya na sofo ne kai eti oka no me de me manko ne kura nyame animu ne because me no enye de nipa ka ana me ka wanko ho ba wu ne se ho de dabi okay na me kwa ho so hello Emi. Yes. Emi mo ha. Yeah na. Oho ya de. Nyame na dum na wotwe. Nyame atom. Adan na woni wukuno ene wo matie. Na prekope wukuno si won ka bi nhyiemu. Wapake woni ema nyina adwane e de afirifi a ohwehwe mo kira kwan bi a ohhu mo. Okay, the woman say we the woman say me ka starting ono ne nsam waka me ntini mbuba me dane eni kakra bi atro na me ye adwuma ye spirit ne wo golden star bi die dogo na one day me kwa adwuma na me yare na me sofo bi a me sana spiritual father ye friend of blessing sebe na me no ni wo problem bi a me friend no na me friend no mo bom pai man nti one day bi me kwa adwuma na malaria ta ken me ko night nti me ba fie no na me yare na me friend sofo no say or was suffer back when in train so person ne or the phone man no bomb pie man no the phone man dem me ya me or other tonight TV ya or say me tell me tremu am on me bomb pie and I need me o me dem ma bi wo ho a no se kan na dem ma no kra na wa hide dan ya ma me na dem ma ne good o hwe me ne ade but me no bitimi sanya me ensa wo me so ta dem ma na me ne se no kra no e sa me twemi free no Emma no be ka kire me say bema no wo yere me ensa na me say ai Emma say bema ne mwa me na ne yere me me na me no so ito ka sa cha na me me pe ma ya return to mo mpa ye ma me Emma bom pie money ampa instantly o bom pie ma na me ho ato me Emma male asa wona di me bi ya seko nti e ho na obebi sam sam aware ana ana si dadi me ware na sa bema na wo kana sam na me ne ye Emma no be en say me ware dia ndio ono se ye sofo on ware ye nti no sa na tie de ono se ye sofo no ye na ye nkambom ye nya me dwuma no nti o kan sa na me say mate nti kasa we from na me wo ba 5 years ba owa yare bi wa ya friend ahom share one so nti akwala ni ta yare mama bom pai ne na ayare sa siam pai ba ya so na me ba no ho ye den ento no ana me ni di nkomo anti me ka chen so mfa ne number ma me ana o se me nje no wo me sofo ne ho nti me bi sa me sofo na me sofo nti problem bi ni me tinya ade me number no no de me number ma ana me friend ye den ni di nkomo na me ka chen so me ba ne yare ne ye ben ni den ana o se o be fo car be free kuma se be ba me nchen
na me ogo so akoko be die bru and of for car it mean I'm saying is cut 2 million and what the lol say free Kumasi the bar men chain what bogo so nti o ma yakoti se haban bi won suo mu ni ade and ye bi jojare me ba no so kra na yare ne den enko nti obae no that day no bisano onwan ka sebe ka me Bible kita no no ne kra bia iskama tani ne kra ko be 4 million that day no emu njiane ne ade enu danse ene da kwacha wutie me emi me so de mu ade pa o say me jina so pa emi aha nti ehon no ben ne say opese na ye kabom ye nya medjuma no ti asore ma me ana me se fa na ti ade a me kra no mi sanu na nkofo ebi fo sha me ho komse ni pakasi me ye stop ba ene abe nti se fa na ti ade a mate but no fan kompai bom ene da me ka cha ni fa na ti ade a ono dia maka e den abesra ne o Kumasi nti obedi 3 days wo me nchen ama koy nti koy no o ha no friend say o ye sofo no person me buo ni nyame dwuma mu ena no say sa o ye evangelist o ka nyame asem wa bonten ti sa na tie dia me buo ni nyame dwuma mu ena no say o peska sen no say o nya be 15 million o betini ato machine e dia ko ka nyame asem ena no say sia me wo ha dia minister na isia wo me hene so nti sa na tie dia nya bakere na bo me so am gi me pay a na me dia sen no dey na be ma na me ne sen no man is caution any ade it's a promising that man ni mo obese ni ka 15 million it's na me need that say can say for the man na ma transfer man na dia to machine it's no operation me say me tani kan man man tani kan amana like oni me dai na de but any dai crowd by say do sika to nya me pa o kan nya me asem abonte ni me konda nya me djuma no me ho bia na me djuma me djuma ho a na me nya dene ho it's a cancer na me say me the cancer 8 million 8.8 manifest in 3 days time and on the sound 5 million the can and on no friend me be sound to akota machines na and o catch am so nkota machines na ti see be the oteno e ho ye busia fie into a person ko high time make me aban in time e go Kumasi ho and I'm seeing Kumasi die no high time and I say Kumasi da wo kita 8 million kwa wo be ni na say kana me dia say no fa try machine na nsa na fa ko high time ana me say ni sa nti ahono ana afia ka tam sa dan mpo nya botre na one ni bra ne da but ne ba ye mi be say for ni say ni ye adwuma nti eya me kwa me be 2 days so na ma yeden na ma san ba wase bogos to ha ba ye me adwuma no ana ka say onko pedal ni di so nye bia on frame nti mantini kun ka be 3 days and of friend say wa copy machine ni na ka FM mic nti me san sending is ka mo fanta FM mic and me san sending 3 million e de ka 8 million plus 5 million plus 3 million no me san sending 3 million de ka na nti e ho me dam so da ye me hu ma me nsa kokko ba ko ne hia me no ba mo tuntun ba ta kokko no kwa na me ana lady kokko ni bi juna ni nchen kata ni o ka wase me won ni say ni kunu no nti me nchu me hwe na nti ho na me frɛ no na say so fu gen ni say na me hu say o ba bi juna won nchen na o ba na nchen me won ni say ni kunu no e say no say no kra no ni ma me nka e try na mienu no o mu wade o mu ni subo mo kasa ro for nti no o mo sha o mo mo na we ja o mo life ana me say na kokko ni say no say kokko no so na ya le girl wo na simple ni kokofu ya sana ma na sa le di no ni me jai na me sister no okay na me smate nti we na e wa me ba ni nchen wo Kumasi mi be 2 days e bi okonye 2 days me fa send na me ba de tia ahomati me ko adwuma nti ahomati pa na ma be foka na me ko ni na ye me am no fe me ba kra wan si bi kro man because ni nim say so me siam na ono ye sofo no nyama be tia ide fi de papa eden aba nti ahono ana ne sofo bi afa ni Solomon owa abon tem nti sa sofo no one day no friend me no say ni sofo tin so person ne kasa ana di phone ni man sofo Solomon no ana sofo Solomon ne me kasa so ni ba ni good pa na oye na kwala no nti ni sa me se ne betena
Mission ye me back to Martin for the suffering yet extreme. Na mommy, one day me ban in some Kumasi, and I drew me no and pass well. What from it? So I done me a sorry. Come on, me down and me think so, yako. You may catch a kitamio, me done man because no, yes, software, or think of 4 friends and what's happening at it. And I mean, done me touch and a man. Into me, no, you to make it a point, it will be keypad or keypad, na me jay, and I mean, done me touch and man, no use. It's me down a joke. You see a talk, our tongue swaggle. Station one and yes, if you catch him. You see, once I offer or your call, and I'm a show, not the banner of the 90. The banner member through school, and what day, or I must see the day of this year, Mona, or your dominant, and on a drink, mono different Asolastica. Name it down to me, sorry, and let's say, dinner William. In fact, that very day, may work for you. You see, no, me fear free, them go. Good name, see me. No, only he said, I dear young, and a bank in the book of the ACD. Man, it's kind of the same bonnie now, not the same now. I was take a cocoa lesson training. You say, can on phantom machines in Adam, not the same girl. In a buy and me banning so with Master, not machine, yes, you hope. There's some of the money in our phone machine, and a machine that the beers one of what will be sick at that. And the Akoma repair managing you. Yes, can I make the money now? On all this time again with school, Makasa. It's that they not how much on the ACBA. And I'm still my son, I'm the family. I want to watch you to Musa Sikano, I would demand in Nano. Well, found cotton machine, so the quack preaching them no or the ma, Negano no one nursing school no. Mommy, or catch them say, Sikana made the signing where you so not the car into the church here. No doing some information so Diana, me then you made it for me. No doing some living or the same into a catcher to a scam where you so no one cat or the Chiacate one cat. And I made a child so many a kai. Into me told that or yes, I know. Me 3 days long and me so car bar, you crew. Into me one of friends so mammy, ain't see your new chance on the other. And I know Sabam in chain with Bogoso. Obama in chain with the him with them, fast screen. 34 inches that time, fast screen now on 8.5. And then you a toy. Them and I'm in any of thoughts after screen. Every board them who read them who is the fast screen bonus. Or person in the chase that be. Let me see, dear, trade them. No, I was saying, or per se, let's tell me, make me free, gentleman, no cotton, not the FM mic. And I'm saying, fridge. Me fridge, I. I'm not saying, no, fridge, then I want to see a man in cafe. A table topping, open top. I'm catching some fridge in a party. But blindly the victim at all fridge now, a behagen. I'm not saying, any 3 units were fast screen, 34 inches. Little brown it on 8.5. And look, I come to me for fast screen man. And my man coming fast screen the back to master. So I'm from top FM mic. Mommy, you need to be good so fast screen a bit more. Or the top fast screen is 4 million. Maybe 4 million you can scan away. Make a saba. It's winner. Obama in China. Study also Obama them at Dadia. Asia. Studia. Or no your family and my dear to me. Obama in China so per se. You see, I'm a papa, no, yes, of phone on page, and I'm a study. I'm a say. Into me, I'm standing in car. All them in St. Cosin, I'm standing in car. Did your friend and did you? Name son of me, no, my family. A do at 10 to 50, 20, 30, and I'm a family. Into Obama of friends or Obama in St. Akoma, papa. No, open your see. And Obama in St. So, no, my family 2 million, not the buy. So, the buy, and I, Mr. Young Comet, papa, into many corners. The crew in Theodore and Cobra, your chance, you. If you chance him and push young papa crying so. Number Mr. Daddy, you're bound in saying so, and you shall not say, young cock, mayor camera. And I'm Mr. Dar, Dama Messian in you. La me be do no kwasiapen. Into way them a something. Not the higher client into young camera. And I think a young quick return fee, young quick, your business fee, and Papa Matiapo, into young coffee. And I know say, let your banning say, and stop pine your dear barn. And I'm my mamma and I'm and the son said, into your young day, no say, or you mean to your penny or chapel yasso. Into so, Aquala and I may be banning say, as so did the dear then. Then the son said, there is no say, no country and don't touch up.
baako nurses council pomra eno wo de ba nani nti ono to kronika o nti ye dru fie no ye sa ye ti ne ba bogo so ne be dai ana me ka say na me papa ka o nti e ben den ana me ya me di 100 cedi share envelope ni mba cho wusi hello me jira so Emilia matema so pa me de 100 cedi share envelope ni ana me ka say mba papa say yan sa bibi entamra na oyo penyin nti mba nanim kwa ana ti sa de okokumasi aba ana me ya me ma ne lol say 1.5 wa de foka okokumasi nti okobi be witu wo ho ana osaba me sama ne lol say no ba me nchen so ba me nchen no ana o de snap ne de bae na msi ya kwela papa nke so obi ebe ebi de tiba ana o ka kira me say na papa si we tia ne neti kaka na sabe na ma me so no hemfa no kakra ntino na ma me yo oba me hu be ma me se me pen na ono to peme ntino me mpekwa di twitwa njeno na me kwa me ne me papa kasa ebi obetie me ni ma so no wa jase na msi ana me ya me di 100 cedi di same group ana me sa ko ni ska bang me ni ya di ye lol fe ene de ko ponkun ya kwa no me sister kunu bi ana ya kwato no ene me papa ni abato ene me sister sentene from papa ye jama ni ensane ya kwato na ana me ka tell say daddy be ma na adane ke ye ba wona ase no eni o ana me papa di san say obi san me pen na me pen ene obi san me kun say be ma na o ti si ani say oba we wo pen na on mpesa adi no be ma di ebu ni kwasi apen ti si ani ni obreta so o pesa wo bedu me ba ne kwasi adi a ene ye fa ho ncha o da o ka kira ne ma ne yawe no so no ko bi ye so for anti sa onye sa na o de snap ba ko ene 100 siga mi di sen go tun de ma no no de ma me papa ana me papa ka tane se ka na tie dia onko na che se sika kra mode ema wo papa se edi tu trinsa no eye wo ankasa wo sika na ade share envelope ma ne papa sika hello Emi daddy wa sika na mode share envelope mode ma wo papa wo trinsa no eye wo akora mpo wo sika me patai Emi nyame nsaw yenya nwie de na nso so ye start ye ya frɛ na yenya yene wudi nkomo ye besan ya frɛ wo bia ntimi sraw ma wo phone no na wo nkyɛn ne ye frɛ wo ayenya wo mate biko asam no me niema bebre wo ho a na ekire ma adwene na wo se menya wo na menya kyemu me de enti wo de ye nwie kura abate kua no kase ye wie besan de watum why mate me makwa bade ba kuma 87.9 FM sramo wo be di asemba ye frɛ mu a momfa na me ensem ni bi wo ho a me di meti wei matra be careful matra menya wonu mu a yeso wei na de na asem ba ye nti enye da kura on na de ne da bi I'm not that type me ka no kura kyerɛw wo kwa na wo hunu sɛde obesi atutu wana mo no afa enti obi di asem ba ne ye frɛ mu a eye amon fama yen ne ye ntie nsem no mienu ne ye hunu sɛde obesi aka no afa eye me de se enye Emilia ne wo cheche ni nsemo ye ne MC Asaibo eni nkomomra enyi wo fidie ni mfiri a enyi wo TV ni mfiri a de aka kire ne doso Asaibo me mo ha ma ko me joso boko de nyankopon adom ho fere nso de da bia ekoso de nyame de adom ye no no de nyame ase be ma de se wo de wa asem ba de a e ma won sem kan ti no obobo anu ye hwe e ma kabunkum twa ni fa awurade jai oba ne ko yitum a awurade na ko ye bibi foforo yes zanete yo ma ko we de awia ye de enchia kese ebe free Bible Center yaso ye e de abra ye tiefo ne yahwefo nyina de do na anim epetie eye ba dani da nyina oba ade ne ya adum sei na se ye ba betena afidikesie isu a na chese eya apomuden ho asem mi srew ma me papa mi nua ba wutie me se ye betena sei na se ye beka apomuden ho asem a mi srew mo afidie ne na wo na tie bi na yale de ya papa mi se yale bowa utira nye ya ade da fom kro bi be che ose fadie ne be ma ho ato wa hwe abekwa akofa adi eti mi srew se ye pa ya apomuden a mi srew saka no kona kofuru bi na kotobi se de be ya dachi bi no apomuden betimi de watena kama ama yale bi mefa won hwe enu nti na abere bia no Bible Center eba wo na se be ka kire wo se yale bi e woni padua ni mu a etete wo ade bi e frɛ ne yale e wodin bi a ye bɔ na asase so se yale we die so de woni kire Bible Center e ya ho tokrom no aba ho beto
amwanya afa hodie enti da ne da nyina ya na meka cho sese betena radio so na TV no so na me kasa ade ehia pa ne se wo beje number no efise yale bi e woni padua ye ntimi nkane nyina ensi enu nti na number no ye de ma wo se de be ya si amo yare so a wo be hu so be frɛ number no na afi yare bi etete wa ya nka no oka wa baba heba center no wa ba benya yare sakan ene adukan amwanya afa hodie me se oje ba heba center ye number no sesi yi number no eye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 ani yawo ba ko e kan wo ye 0244 988 004 0244 988 004 me pacha ope ba heba center ye kira kwan a mesrew Kumasi aye kasa yewo Kumasi atonsu agogo Government Hospital kase na esi on ehwa na ba heba center ye dewo ye mfiri won ko ba bia mesrew foni kire ho eda na obeje ayaresa na ehwa na obeje no so bi hu kire na ka kire no no nso meje ne de na ne ho nto no afa wudu ani kire sunwan so a ye wo bi osunwan area 4 ye wo sunwa magazine inside ho na ehwa na obehu ba heba center afa Kofoludua nso ye wo Kofoludua Ejusu station aye no mo sports stadium no ene di hwani mu pepepe afa wudu ani kire nkran patam won so a mesro ye wo bi otema eye com 16 lashibi aye beba west club anaba west city mesro fasa yale na yekeka ne nyina no fa bedan ya so ye bia no wo akwanya so obeba ne ye behwe wo kama chetesikasem eni bibia wo bedwene de fato ba bi kura ba heba center da fom se boko efisi ye pese hwe nipadua no mani padua ne nya ahoto no utimi de kobobra e de hye ne yere ne mba ana ni nua no wo hwe wo watimi ahwe wo kama etimi sew menwene se ba heba center yate wo monka da ne da nyina wo bekasa enti wo de okopie wa hwe ani sika da no okotua no ba bibia na okotua ma me papa mesrew se ye ba heba center din eye nkasa mu haw ne amane ane ye mu champion pa eno ne ye di agidin efiri tete enti obi obete ba bia ba dompe ba kase enti mesew enipadua no se ye won kasa mu na yare ne amane ne haw a ba bia wo so ode wani kire eye ba heba center mi tufo da ne danya ya na me kase ewiase no obi a wade a wotimi ye enti na Akoma magazine a ye won chichemu ye obi oye wen enti na wode ukotodwe no enu kasa mu yare ne call mai ba ko no wa ankosi aga no enye ho aduro ne kuta no aduro ne ahaba ni nyina kuta ba heba center enti mentra ho na finfa yare ne mo bo ho enchinchini enkotu sika ni mu mesrew ena me no kasa efu ani kire ba heba center se yare bi te sa arthritis ana aba wo kasa ni mu a uba ba heba center behwe wo kama sasabro defo edi nipanya age nkasa aboso eno so ubepie ba heba center ni nyina ya haban yo ane edidi dwuma afi kokram cancer a etoka sa emu eno so de ba heba center ni nyina ebeye ebi te se obi wo ho ada ne da nyina ni kotodwe ye ne ya obre wo kotodwe ho eya na da bia me ba meka eye yare a abuga na pa bas wan hia ba heba center dia ene odu kotodwe ni be kina chewo hwese da no wo sa de ko ho a wasa de aba doctor ma ho a wasa hwe ho entidi biom na wo sa tie no wasa ko ba bia kotu sika na gu de meka che won se so pese onkotodwe na ye wo ya no eye gogro dede wo mu tutu a wo ye wo hwe enye ye wuntimi fa nante no se wo beto na asomdwe be pie mu a eye ba center ye wo Kumasi atonso ago mesrew fa kotodwe mu hawo ne amane no ebedan ba center afi wudu ani kire ba center obi o wa sisi yare ana edi ninya ni sisi no yare bam da bia sisi na etwe no sisi no na ede trase no na ede so original ho eti so otena wa ma usisi no edi unya usisi no ka woto usisi no ede woto fam se etim anase kwachia wa menua ba papa usisi ni nya chia se ekimu a wo huna mane o na ntia wo kura be ye dia ma afi adwuma a wo konyina na ekwaye din enti ne ya wote yawo ewo usisi ni mu no a wo huna mane no mesrew fabra ba heba center impo sa chia se de meka no kura na uba ba heba center wa haban a yede betu sa sisie no so ama sisie na nka achia kohwe baabi no afi emireti ebubo hu sisie na tene eya haban ye de ye adwuma me se pani behwe enipa no omo bawa no omo sisi achia omo no omo kotodwe ye omo ya ana omo wo problem kese no enne ba heba center hwe omo ama afi de omo ato omo etimi so se ye sisie re na eha wo ana wo kotodwe ana ye wo ya ma me papa foni kire ba heba center ewo Kumasi atonso ago anatema ye bia na wo bia no kwa ye behwe ama sa o hawo no ewo sisi ni ukotodwe no ni nyina ho ato afi obi o ha wakonya nkwanhia ama ne namu kase abu se pen tete no na ye kofa ye se atama me owo ntama twema me mame papa minua ba
saa no ma ni nyina atwa mu sɛ de na wo fa afo a wutimi ye video call e ma obi o wa bro kire hu no saa na no ma na atwa mu enti mesrew sɛ wo kasa mu abu a ana wo dompe mu abu a mesrew baabi a wo sɛ wo de wani kire ɛyɛ ban heba center oba ade e de wo ban heba center ne sɛ kwabrane anya center ne kasa mu abu no ne asa kofa kwabrane no wo hwe yakofa bibi ne de ahyem enye saa na ban heba center tie oba ye de ahaban ene beto kasa na emu abuo no so ye beye ne boko na afi ye de ade afa so kama kama nansa echi wo behu se wo nan na tutu wo na emu abuo na ntimi fa nyo hwe no nyankopado wo behu se aka asi na kasa na toa enkoda ba bi nkodi wan yi a ho afi still ye beyi wo na aka wom emwa mesrew braba e ba center he bebredi moto ahwehwe wo de ka ahwo enne wo mu de se atwi moto etimi de wo mu nan no esa achenjiji a eno ye ba he ba center ya nwanwade no no eti wo ba na se yo na kasa na emu abuo a me se wo ba ye de aba to so amretia bi wo behu se kasa na toa afi da ni da nyina nkrofo bebre ewo yare ewo mo spinal cord wo mo achi kasa no e yade ase wo anhwe hu ye na se yare be hye wo achi kasa ni mu a ebebubu ogu wo frat a wuntimi nante na me ka kire wo na wabubu ogu na enye obi na ato adu yare na ba wachi kasa no anu ampa mua ye kan no ampa mua ana ode to ho enne ya kasa no aka wa mu obubu ogu fam no ba bia wo so ode wani kire eye ba center ye wo kumase atonso ago anatema ye bro no ba bi bia ye branch wo bia no ukopie wa se o spinal cord o haw ni amane abamu a ye de ahaban ene betoto so oba de ama ya ahaban no kuta na kofi ba eye chamfo ba brane mfa ntoto so so obubu ogu dem se de ya ye be mu asole anante afi obi o ha da ni danya okompreni ne na ma obibia mu ne honam tutu no onye hwen so da bia na ne honam ye ne ya abra ye wo mfidie wo de be hwe nipadua ne firi utiri so abepe wo nase ne hu yale kro ne de ho ahaban ne ho aduru aka na afi ho atɔ afi obi o ha stroke yale enti dane da nyina obesole no na afi ne nan mu ye ne dududu ne mpaboa kra awura wo hunu stroke yare ne na start no mesrew so hu no ma we bi na ye otitiriti ananse acheme nan mitimi pagya me nan ya mesrew ma me tuanamon america fabra ba center ni ehwo na se ye stroke yare ni bia yensia no kwan impose stroke na ache wo ma bibia na wo papa bi ede na to fam a wonya no ho hwe enyeye ne nsada no ho na no achimu asebe fa ne bra ba center ye betu sa stroke yare na se ama afe de ne ho ato no afe yare bi te se kompo obi wa kompo na edi ninya ehye ni minimu dendende kakraka wo hu de wo ye ne ho ada ne fele mesrew wo ba ye wa duro a ye digu kokom wo didie na kompo twetwen enkofo bebre kompo twetwen afiri ba center afi obi o hania ana ha no etwo enkoi etete no onim so okoyi operation no akowu Dr. Baso onyi operation bia eya haban ana odidi dwuma bra ne enyi twenu mfiri wa ha mu ma na afi nya wo fa ahodie afi obi o diabetes and pressure ana edi ninya eno nso mesrew bra na ba center yenya ho adwuma ma na sa no mani nyina mfiri wo so visa no ma na eda edi nya utira nya ye di stroke yare kese ana de baba betena so enti mesrew se osa ana edi nipadua ni nya amo ye nyanga obi won so oso ba still osa edi ni nya mesrew yam kura ya brana Dr. Ba emfa no osa duro ni bi ma kama na sa osa yare na wodi ayi ho a adane din abeto so se ma me na wo osa ni no bra na afi yemfe ya duro no entu ase ma na afi ho nto afi ne ma ni bebre no fibroid e ha omo misrew Dr. Ba wa duro bi a wodi with fragrance na wuti a sa fibroid no ba bi e wo bia me se omo mo ama no ne abagigi bi ma me ba ko obagye ene ya me no kasai okocheke abrochire ne fibroid ni nyina ayeden ayira ama ne ho ato no mesrew ye de kasa na aba awieye enti mesrew je number no wo je number na de ya modin de bodin ade bi e frɛ no yare bia no oba ye betu ase ama ho ato mesrew je ba center ye number no na afei yemfa kasa no emra awieye mesrew ye number no eye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 ana ba ko eka ho ye 0244 988 004 me pato hwe ba center kumase ye wo kumase atonso ago government hospital nachi afei sunyanso ye we afo sunya magazine wa obehu yen afi Kofodua anso ye Kofodua juice station ye no sports stadium ne din hwani mu ana temanso ye we temanso ye ko 16 lashibi bako metam na so betraw fa yale ye nyina beda ba center na hoto ne ba bi a wo ko nyina ba hello Emi. Hello. Emilia. Hello Emi. Hello mami. Emilia entie hu wa TV ne so
tie hu wo ene me nkasa wo phone so se be ye beko yie te se de na Hello. Emi What's your me? aha enti to aso free baby a wusi ye no Aha. Inti me do say ade me no mame ka oni yedru wo papa ho bra wo di sika no hye wo di sika hye envelope mo de ma wo papa ma ye di tu wutri nsa no ho na ne yedru aha inti me ni ya ko me papa ho no na papa ka kire ne say obi edu mo kwasia pen inti ama o me papa no me ahye me inti so mi so ni say kwasia bo no de badia oh ala ka kire me papa mo so ya so don't me bad in it. And papa said, I tell you, papa the same say, Bear man, me pen on, see, I damn me pen. Not to me pen or time bezel. Let me see a da, me pen or I soften into me pen or when June pies, the better by ya, you know, I bet Caboma, and I'm German baby. So, why don't you need to? And I'm papa catch it, you say, I said, my banner can watch it, not say, no papa, almost some papa say, some papa 3 months. 3 months. Obaba yam one day. This year on 29th February 2018. 29th February 2018. And 2018 February, March, April. You come papa home May. You come papa in 1st May 2018. And you call. And you papa say, "Oh, my papa says, and 3 months about the one day." Ama me papa too san no so snap no so e no hie de ma no me ye e wo papa ni e na omo mo to no so de de kan na papa bi san say so for wo no me san no say o no fra hie nti wo ni ma memra wo nsa ya mamle e na ida ya den ye sorry na ya me kram papa na ya den papa ka kire me say be man so pele nti no o so be kwa kobo aba no 3 months time oba be me ho ade nti no ye nkomra na me papa na obaje me son le man me papa no yare at the hospital na na kwa me hima nya me fa ne class yi o yare dam empemi no me nko na me papa so ton ni yi ni fi hospital ba o ne ne ko jene ho me ho ade list no ma kire na wa frɛ me na me ne na ba na ya baje e ho ade list na me ne be san bae na o se o be ko kuma se dali ata me de ne ko sia ni papa me so fo that time me wo bogo so ho no na me ye djuma bat na me kom paebo the spiritual father bi enyumre no na me ne kom spiritual father ne ho na me ka tell say daddy ya ma na me ka say me sia no oni and I say a good car say me be be ma na yin aba na asore ma be bring to me yes na me di me be tia no aware no yem gon pai ne hwe de nya me be kasa we fi so no ni sika ni ade me de ma be ma ni na ma nkan tere me so fo no ma mo na ma nya say be ma ni or your self to starting na media man and I thought for the car that na me dey media me na say na dey da fia na dwon nti ade ate na okono na me gya na kwan na de kwan nti e ho na ma yeden na ba ne nchen okumase nti we no friend say o kwa achia mountain o kwa mountain nti me ma no roll fair o de beko na me training na 1.5 and o de koye nti me pejunam na me yam ya ni me and I'm saying no, the big question, the honor, and I'm a friend. No, Mr. K. We had the before me and coming here. And I say, my friend for me, say, daddy, me say, for me, the way a city. No, nobody say, what my friend for you, I'm speaking, Mate. By that month, the nurse is lying at the amber, and I'm a catcher, I said, came as I done. And I say, what's in our mountains of one. July 27th July 2018 and now cast a member and tell mountains for me a mom pie. Then catch I say me a night, me 1 night, 3 days. Now I take it off 2 days. Now my friends will do me morning. It is an idea, just a me catch them in penny for no. And I say me call up to a skill beautiful. Not me the bow and tell a child a bomb pie near shedding and me by the day. It's me courage when I'm cost coin. But no cry, I'm in penny funny day. And I'm a new penny funny because I know mamma me time. And I'm a ban and tell once to go. It's nonsense you be 2 days. I never see 3 days in a fashion say, Mammy, and time call in a money be. Now a jumano and more. The young Campbell not to say.
need na yam be yam juma no because pastor no na me like na person dem adwum because obi a wonya me ho ade na me san etuma me ya ni tin ye bi de say no ni za ye juma no na me metena won chen kuma se de e in fact me can be an tia be ebe resume Monday morning no your Friday it's a baby remember resume Monday morning no adia tell me so me friend ya me ntima nfa me tiri you stand back and to the adia ya ye with the 3 days so why did a CGT form 3 days no one ko juma tantama disclosure the security terms no tantama just a way awo one kasa wa saka ovi nti ahona me kacha le say ija ayo idie kama anko ejuma 2 days no be gono die and ye me yi me ready ma say nti dan e da meba e kopon back na ma babu abra me ho ana me ba e kopon me ba bogoso no ana me kacha body me say me kana me no ho so on to place me tia back here so ba fi me fi wa no so kana ope me ba ma anye nti no waka kire pie wan say so fu dia ba me nchen wo fie ho ma na ni no tukwan ama body ni frame ya na me ka kire nti me ba na me ko be di kakra obai no wa me tu TV no wa dem ho nti no fe me di time TV na no ka kire nti TV no wa se na me dia nti ka kwa jai den aba ama o se wa se nti obai no na me ni no san sky den you know body star takwa mining site company akesina takwa yaka sa damai omamutu gold no nti me class am no so obekwa night na nti da wako e no to dan no dikin ma fie wa no ana me be fie ne tina me koy nti me ba fie no ana ke ne friend say mama ama e pesa wo ba me nchen ni na ye betina se ni ye bubon paye bi ni na mi bibie kwan ma me na ni ne ska de ko ye hade na machine na me ka say okofa obi speak hade be say obi machine that the be our year into the burning channel in ya 2 days now me pay so na kwai so ba into me pay the better account na 5.3 and I'm a James salary no and I'm did before kai den at the burning channel kuma say so the burning channel is come the buy ni na sai into in ya be 2 weeks and I can say na me ama machine no e prepaid no ni na botre kakransa na ni te ya ben no me pia be ni ngwase nti yamu bobo mpaye bi asa ana mso mate nti na boy bi atem pai bo waton su park so school high school park na so na me ni na ya den yakọ ana lady bi wo boy ba ko a o seta wa ni ya be ma wanyim lady ba ko ama lady ne fefe na ma sofo no ono bo mpaye go ya nso se lady ne ennom na yeto ne se ana ko fa send the bre by na so ne ye den mpaye bo na ka se ke atem ye ngu free na se don star no to mu hu a e bia lady ni ma me da ka se wo kura na wo ma lady ni blue ma ne e dey drop you to no ana me ma ne me ka fa kira na no che wo free lady ni so ana ye free pay ya no so ko ya send the so mu yi so mu yi nti mami me pay ni me tax kita no no na o me dan tax ma mi di ni keypad no na ni keypad no so ya pata se wa na keypad ni di ni ana mi ni chip ni so me tax ni nti da o ye ko wa ama ni die ma me ka me Bible kita me send any studying to November you say you go me so friend send me software then my so wa na sorry ba ni wa am not joke o ka me so ma me ba for higher community 7.9 F makuma mu nsam dwumade no eno anu waso eguso a wutie no yeguso a ye ne Emilia edin komo nanso so radio bre questions for us nanso so mintumi misai esane ye bre nti ye nya Emilia time na wose ye nya no ne bre so ye frɛ no ane ye nya no akire ne benya no nanso so osere make cho say mitie nsam no a ebi ye me na wose ye nya Emilia enti for ekuya ni di nkomo ye behwe se china se TNT kura na wose etua me Emilia o de fa dropping from baby a wo won de ba ye be ma no dropping sika na wo de afa efri hwa na wo de aba ni ato aso china because ensam no questions wo Emilia kasa no ne be ma bi ne wo ne wona no wogigi sika na anye bi asofo na wonim se Emilia gisika foforo e wo be ma ho e na de ma no ana sika wode mani nyina no 1500 no ede no wode yoye
anya bia no ono so wo girl foforo bi o nursing school ya no de abaye yi sika e de hwe no ana aye no kure so wo ba na na de ne sika shamble pomu e de ma wo no ane papa se efri sofo so o de tu ne tinsa na questions ne dɔɔso emuaye e dɔɔso na so sɛde etie bia no ye dom sukɔ because aha woka asɛm na mehwe wani mu na ye krogie a mehunu enya krogie na maadwene mu ye me he na kyɛ sɛ mehia extra information mehia enu tie bese ya to aso Pastor Julius me pa cha omomra na akuya ne emini nkomo ye invite na kire obetumi aba ye send no no refe on to me ma ye bese ya tena so ne ye safre Emilia wo phone so kwapem se wo be ya ahobo a wo de beba na afa ya tinsem no nyina ase ne ye tumi eboa ne ye aha de ye yi adwuma no a ye no kroje aha ya Akoma 87.9 FM Akoma bu sem dwumadie no eno ena wasugusu a ebiai wotie no ebrenti mamema Pastor Julius Akwaba mama je so abru boko de adom ane ahweye bo nsuo no na me se eniema bi hihye o minimu enti bo nsuo ne nsa ne ngum ya furu no na metra mo se na ya tumi aka ne ye mako wode mo mo so Akwaba so mo kaba no mo so mo tuna ajesu a mo nyesu me hwe mo nyesu me hwe mama ya de begum so mo nyesu we ya extra hewale ti se obubo bi bubo o ti bi aka say ye what's ma if Emilia is telling the truth then this guy is into me fast Kwame from Obrogo Weja okay Kwame makan ede amount tamani enya or Emilia no and obi send a message you say Marco I think say she is good in bed because say be man so wonye na still kopa ne chewo dia and na empasoa and na waye okay Pastor Julius na na kwa Akwaba na Evangelist Akwaba na Nana Ire Akwaba where every teacher constitution we are more say Ghana Mrenya on one was the woman is an angel sent to the man but he couldn't take care of her. Everything shows that the woman is very good. Very mano agine so okay ma na adwada bia timisi won so afen na pa ana wa ma otai no anye kafra na etia Josie Josie ade wo ye hu measurement bi na na Josie measurement se asusan ente se kan de yo ma nya no de ka measurement ma ya ka measurement say she's any problem kra why and you just only be why afa beto aso why wada ma ya yen sa ejma fa ma little kwako me be o US na kwasi oben no what did you ability kwako we na ntade aha oba na no free US ba no say afa no so de ne de kwako je na just wa so anu ma no ntie kwa na kwa why wadwuma enti akwasi oben Mr. Akwasi Ben na me shira opa from US Saturday no na odi share me na me je na ya jama mama me share me mama na ya jama na me so on mama na me share opa na ma pia okay little kwaku ye pa na ya jama na me mama Theodora enso ono so e bon homodin ya update ni ade ya ba na Kokuwe no na nyame adom ne hoye ne sense na ba akula dia amna meye footballer na said ya akwa ne sense ice ya no odin footballer wa ba o wa ba ni wiase sabi kudu sumo age Ghana aboss we dia le go go do the time dia na dia Ghana former ko babo ma Ghana dia se ehie bi mo world cup ye be ja to ensentrani akola bia ase beche ma okay ye dey tiefo ase na adwada na adwada January na chedo ade enkwam enko bia na ache too much ma obviously in fact Akoma you are on course and I can testify that the man is on hot seats hot seats hot from Asankragba asakraka sana dinitia wow kwa asakraka oh yes asakraka ahana ya headquarters
aha yɛ headquarters ma yeah akese wo ba no yɛ frɛ wa no wafa me de bia no tisafo je na me ka kyerɛ wo mo sɛ sebi aha yɛ wo no yɛ nya hwio yɛ nya hwio obi dina semba no yɛ frɛ wa sɛ yɛ enokura nkotenti ne yɛte a yɛn de enokura nkotenti ne yaba adwuma yi yɛ ka no kura nko a ma abɛnte start na nsɛm yi the we see bo abaye kwadu na fe wadwane agya no kura ne ade no na mia menim sɛ ko wi oba be ka sɛ gen company biem na hono na menim sɛ ko ka de abesie ba o ka ya wo sa ka sɛ me da so panam sɛ kai ani ade na bibi wo ho ana man so sa be pia no busa ne sɛ ade ne something no on hu yie afi na ne sibu buam ya ade wo ma sa boys na pretty kwan ho o mo dwama no anya ba akom ye no nya kese from a free surkosi from adwa o mo bro no said ye o ma tetaw oh na so fa ye pretty kwan ho bi pen o ba bi betwam bia oh ya account won wasa be kan no sa boys no o mo saka wo am na ka kire wo o mo business o mo ye kwan mo anya nyam dwuma no o mo ye o no obi a o mo timi apon na sika ba da no box no na ntokwa si ho o mo ko ye nyam dwuma no o mo ko boxing ejo mo no mo sakrai ejo abrantie no na on se adwuma no eden o ka o sha sen microphone asai no asai skin ma sa na tie na no de eden nti asha sen unya obi a na ayama sebi jimi o ma jimi ne se unya obi obabua o sa ma ye nipa wo ye nkayefo mini problem say sabi ye na ye hyase obi na so emu a ene ya bedu de na ye gina enti say o hyenya medwuma se a ma obi no hyase a no kuta so dan ekuta ni ba 10,000 masa baby obi hyase free no enti media no say obi na aboa wo to microphone hwe ogina ne namu sani sika to so be de o me kona musa so for say ade na boy okope eyedi ana so okoye ohun say gay no ne botom ye no ene okodidi ho oh enti no wayana nso bedidi mu oh enti wudie nka baye baye ma nka de wo didi ne hu nyina achi no okro ne ba bia wo say betena ba bo nko adu say yen support ye fe ne say bo ye fe say se yen misa questions ne wie yo ye ne ga ni wie ga na ka straight ye yen misa question say asam no mo kana bisa question na ene pini wo ba wunya truth no enti ye nim okay again say nanasa we back also be bachna ko se ni kasa na kanimfo e ko kasa wa adwuma enti yesani ni sika na akire no again ye friend say na me se money Emilia mesre na wo mra omra na nyo no nko na yonkofo ma bi so ba bi asofo ni bi adi o ma wupa ma sadie na asofo egu ye ni ma asere o mama yemu bi ye kasa kra nkofo dwese yenso te se o mo a 1 minute na oh na hashman na 1 minute na ma so ka so mo kasa nkwa na ya wa ma me se me kasa nka na na sana ede na sana si wo huru azisi wo huru 1 minute na ko she ana me te wa ma da han pa because me realize na so pa se de obeba na si aso no osi obeba of Benny ba kwa konya double identity ni sanu mani na ha me ba me aso for no omo de te Emilia msrewa bra wache yenya binka omo preach wo kwan so me dabi we de me de kakakra bi we de nka me de ba ma bati me de ba ma nso ebi mu abo adwuma omo mu gina kwan ho no ebi bo adwuma udru santase sei a sofo bright mu wo ho sokoban ebi gina ho ye adwuma no oh dabi sofo bright mu sei ebi wom omo ye adwuma no omo ye nyame adwuma no correct omo twa collect na de enye no eno ne asem no na mako asem we no esese ye de gina ho na because asembia mahunu ni wa me yema hyeme afa asofofo ho wo yonko sofo a obi agi watomu se wo so ne sofo pane ne spiritual father onya asem a wonu ne di ho nkomo wo so wakohia wo sofo baako
ako ka chere say me bai mabu no saa mama na chuchie sika saa na sese ma ye na kwanchere saa ati ni sika di saa sese emfa mi hunu dia menka enti wu kom na wo so ana me say akwa we me pututu ono say nka nsem wo kan nyina ha nsem wo kan ni okay I put it to you. Thank you. Somehow wo kan ye no so fo no na de nyina ma wo oboa nyame amie wani bia nyame woni hwe ana wo kɔ no ho so no adwaman na ade kɔ no ho wo kɔ no akɔfa ne bi because ni yemu ye no wayede no watete sika ne bi ayede ama ensam no ha edo so mako ma me fansi ho na nyam bo kyina asem wei Emilia ba eti na Emilia mfa ye na me bo afu no Emilia mfa na me yemu hyehye me edi eti na wo mfa ye fra mo mfa maye na se bias na don so evangelist baba Emilia baba kyina baba ye ntwen Ene mo ba birthday o na say yeah ohne na say ya wakoto ene ne birthday ne wanya afe pepepe ena ni nua ketwa you know for ono so on edi machi ono so enti one na wafa say edi birthday na nyame ensure mama on say sometimes on nyame place obi wo life mu say on meboa keke ekwan ya ofa so share no na enye de me hu ne say enye because mo call say mo kobu no mo hu say ne nsem obi na so nyankopon place in your life so meboa so utimika say wo pewe na di amount wo pewe na di amount dey bia me ka say enye say oba di ni sika be ma de na so say oba di ni sika ma wa anka enye bone hwe we wo kochi ni nchida ade na wo say wo ye ne sa kochi ni nchida me de me ote anyina no mama me to nya kwa say ma oka no na me do because ensisi so ma me odi kosi ha no di aba be si ha mama so for say time aso me de me kan say me gidi so obey ban sem bebrebe pie oba na akran so no ensem bi wo ho no mo no so atwetwe maso kakra enti wo de nyame ya adom ochina oba ne so obeba Pastor Julius oba ne so obeba enti nyame ya adom a ochina ye che no wo de wo bra ne hu ba bia so so ide bode no be fa na ne Pastor Julius e do si hello ko 3 ono so ko 2 ono so ko 3 minutes ono so ko ka asam ono so na kan ye abaso pa enti sadi etie bia na tiefo ekina Emilia osra kwan obeba na fe yat na ha sei na yato aso sadi etie bia wose yehu no kore wose yehu enokore na ewo mo no ye mfa second story no ento aso ba sisi a Rocket kilometer yen and the Pakum capsules, Zenicare 442, Ven capsules, and I feel Medfagin. Ababeme na memoha. Major so I'm going to say we are coupon Dagoma. Familiar, okay. Ebusafo ya mami na aha ene ewie baby awo a wo hweme monsusu a mutie mi e radio so no Rocket Clinic Limited yo Kumasi Alaba udu Kumasi Alaba so pepani na ye friend sika ye ne pani sika efie no ana edi ehwe ni mu na da no ye ba ye kan se ewie bledie ope enua ebeboa onuma ebetu yade ase ede afi ni pedie no dia na ye Rocket nipa ye de abedwa so biti say Medfagin capsules, Pakum capsules, Genicare 442 ana afraid Ven capsules na ye shase a ye be shase e de free Medfagin capsules na Medfagin capsules no se ne da me ba me kan say eye adua onuma egustu o system no onkwamo no emani enya ahodi ehi na wonum ama onkwamo enya ahode na mfaso bia ubenya ene se eye nimpe ene nkase ni entinimu adwuma entimu amohwe ne mu amutie ne se wo mfunso ewo unompem ene entinimu a eye Medfagin capsules ana American for ediamao ye wo yinu bebre ewo ha se nipa no otena se che kakra bia wo se ananse achimenan
anansi aso ne nsa anansi aso ne ha anansi aye na ma ne nase atatai emu aye dididu ono ahwe ne na no tumi sa dabi me nan emu aye ne nsa so saa na ne nsa so eye bo se ne nsa ne ye tititi moja ne entimi eni efusane enko emba wo saa ha wo bia ma me papa kopo metfagen capsules aduro bi enom na ne aduro aba Ghana eni yase fa na nyina no obia edi mu adanse se eye edupa obia eka eho asem ana afi wo mo ewo sciatica pains na saa sciatica pain sesi yadeɛ baako a wɔn nsusu no wɔabɛgye di paa wɔ wiase awieye bie no ɛyɛ saa sciatica no na saa sciatica no ɛnɛ maburu mpanimfoɔ ɛna saa ahaw no ɛha wɔn na wɔn sɛ wɔbɛsɔre anɔpa afiw kɛtɛs no na ɔto ase efiw to ase ɛba wɔn nan kokom ɛsan kɔ wɔn nan ti no na ntiri no emu twitwiw ebi tumi twitwiwa afei woti yaw paa na yaw no ebi die yɛ sharp one ebi wɔ so ayɛ made kakra nti mesrɛw me maame no me papa no ma mu tie me a mo saa haw no bi no adura ya to ne din sɛ metragen capsules ɛne ne adura yɛ kamfo ɛde ama wo ɛyɛ adupa a ɛne Ghana fo nyina ɛdi wo danseɛ nti ne sɛ sciatica pain no ebi ɛhaw furu to ase ɛba wo nan koko ntiri mu twitwiw wo sɛ sciatica no ɛhyɛ ase a sɛ wo nan no benkum ɛna ɛbɛ so a ɛso benkum no a wo sɛ afei benkum no ma wo nan no la kyɛ sɛ aso benkum no nifa no soso no ɛsɛ deɛ anansa ɛdɛ akyew wo saa ha wo na mesrɛ sciatica no bi ɛhaw bɔmɔden sɛ wo nsa ɛbɛka adura ya to ne din sɛ metragen capsules metragen no ɛno na wo bɛnim ama wapo so na ɛhaw emu dudu emu yɛ wo ja no ebeyi saa haw no nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama wo yɛwɔ yɛ maame no mu bi wɔ so so ɛnam brɛ adwumadeɛ ɔmo yɛ nti no wɔn kɔ ɔmo kɛtɛ so a ɔmo ntimi ɛnna na ni bɛgu so saa na ade akyi nom adura ya to ne din sɛ metragen capsules yi bi ɛbɛboa wo ebeyi saa haw no wo bɛnim adura yi na wotumi ada ama ho atɔ wo bɛda no wo bɛsɔre anɔpa no tumi sɛ ahoɔden ɛwɔ hɔ mpempi no yɛnyɛ bebree hɔ a wada asɔre no wo sɛ ɔsɔre a na ne honam ayɛ ne mmerɛ ɛna no ɛyɛ ne din sɛ ɔbɛsɔre ɔnom aduro metragen a saa haw no nyinaa no ɛtuo ɛbɛtwa nti mekamfo aduro yi ɛde ama akuafoɔ adwadifoɔ ma amesinfoɔ dɔktafoɔ anɛɛsefoɔ mesinfoɔ electric coders afitafoɔ adrɔbafoɔ kyɛ sɛ wɔbi biara a woyɛ adwumaden deɛ metragen capsules no mekamfo ɛde ama wo ɛnyɛ ɛno nko mo a mobɔ bɔɔl mo a motu mirika agudie no dwumadie bi a wodie no ɔno metragen capsules no a adeɛ kyerɛ wotumi sɛ yes ahoɔden no ɛwɔ hɔ mekamfo saa adu papa wei ɛde ama wo kɔ drugstore herbal shop pharmacy baabi ɛtɔ aduro biara no ne kɔpɛ yɛ aduro bi ɛtɔ na wotɔ a wobɛnsa ampa yɛwɔ aduro ne yɛwɔ aduro but wɔkɛ aduro a yɛde aba metragen no ɛda mu sononko mesrɛ ɛnyɛ ɛno nko aduro a yɛato ne din sɛ pakum capsules nso ɛwɔ hɔ ɛno no yɛ mmarima aduro bɛrima a wayɛ mmerɛ bɛrima a wone yi hyia a wontumi nyɛ w'asɛdeɛ sɛ bɛrima daa me ba meka sɛ yɛka bɛrima a bɛrima a wɔne hwan bɛrima ɛnyɛ bɛrima no obi a ɔbɔ life osiesie ne ho designer shares nature sɛ biribi a bɛba so bi ɔtɔ bi dabi na mmom yɛka bɛrima no de ɔkɔ ne yere ne dɔfo nkyɛn a wotumi sina no ma ne kɔ ne ho ne yere wɔne ne di mpa so agoro wie a ne yere no sɔre ka kyerɛ no sɛ agu nkotodwe sɛ mewura meda ase so ɔma me ho sisi me ho so ntumi yɛ bɛrima na ne ɔba ahyia na sɛ ɔbaa no ntumi anda wɔ ase a ɛneɛ mesi huu woanyɛ adwuma no ye nti bɛrima bi a wɔte ne nka no kɔpɛ aduru a yɛato ne din sɛ pakum capsules na wɔnom a ɛma ɔbɛrima no emu yɛ du afei so no osisi mu yɛ den wotumi gyina wo nan so ɛkyɛ ɛnam yadeɛ a ɛyɛ ɛnam yadeɛ no nti no ama mmarima bebree mmarima afenfɛn bɛrima bi wɔ hɔ wɔn ne ho kyerɛ koraa no anakyɛ sɛ nsu sɛ adan wɔwɔ de 10 years anaa 12 years woyɛ bɛrima na wɔ saa haw no a mesrɛ wo wotɔ pakum capsules a na watɔ vein capsules na yɛ dɛ ɛde aka ho tienie pakum capsules ɛne vein capsules onum ɛma wo bɛrima no ɛmu ɛyɛ du ɛma wo nti bɛrima biara a wotumi nka mo a mohwɛ me mo nso so a motie me radio so no mobɛwura herbal shop pharmacy baabi ɛtɔ aduro biara no a wotɔ pakum no a tɔ vein capsules yɛ dɛn ɛka ho sɛ wonti biribi ase a yɛ nɔmba a yɛde di dwuma ɛwɔ yɛaseɛ no ɛyɛ 0248 88
50 15 and a 40 and 0248 88 50 50 and no your number I did Juma area so here so if you are not engaged I know for 0244 18 32 30 0244 18 32 30 and no numbers I did Juma area so here intimidianum mo amushe TV ni so no number ni TV ni so no betimi afa na mafreyen na ye no atwetwe bibiala wonti ase bia no yebenya abose akyirikyiri mu na adreven capsules no ni dwumadi a esedi ene se eyema obi a owo dwunso mu yade ene enemu yade nti wo ye bema na se odwunso obrepa ansa na wotimi adwunso ye mema bebro ha wo dwunso no ebako ko na ajai wo bre ansa na wotimi adwunso minyamu mema mo hweme mo amutie me a wo sa ha woni bi no adreven capsules no ana obanum ebeyi sa ha woni nyina ye den e de fuo de ne bemma mu hyehye de mu finfin no wo dwunso moja oba wo so wase ekeka wo no ya ogua ya tumi din se ven capsules na ebeyi sa ha woni nyina ye den e de fuo ti mema prostate adropa no eye ven capsules na so person obama mu yedidi a oto ven na wato poku na ama obama no emu ayedu ayekese e de amount nti bema oto ven capsules no wato eye poku capsules e de account no wasa to metformin capsules na aboaw ama wo hawo no ase etu entem ama emani susu de na ejanike 442 na saa eduro no oba wubu nsa na wayase ewe mihre menstrual pains se menstrual pains how party a ejanike 442 na make the amount na no so mfa so a wobenya ne se esiesie wa himfio ema wase ete obabu ha nsuo egunu center wana se enyamika no be mehia na nyema bi yifri na se uye oba na wo saa ho nyina bia kope edro janike 442 ni binu na emoaw ni saa ha woni nyina emfamfuo so na wo so enya wa ya resani nya wo fa hodi janike 442 no esiesie man yipa obai woni nkuruhia onten ebebia na nim janike 442 ni biwate wo so ukuru no na nibeje ohu o ma usika wo chew ejapade bukura na onyene hu na wa yesa ade emaw enua yaka ho asem nyina no se uye bema otopoku na wato ven capsules ade account na afi wato metformin eniso so to say go ni ensa oba so beto janike 442 na wato ven capsules asa to metformin capsules no eniso so ade account bema benya miensa oba so benya miensa nti oba wo de ni janike 442 no ana afi ven capsules na metformin ana bema ye poku ven ana metformin capsules eno ana obeto so we penye bia herbal shop pharmacy shop bobi bia na eto dwobia no onsa ebeka bi dodo de ya se no kumase alaba ye ni pani siko sikefie no enedi enhwani mu number ni biem 0248 enene ye numbers ye didi juma o ya so enti ni yaba medawati fo ase nyakopo ya aduma dasene mutienka ya besa ya hia bi on papa dasene grofa ye moja drop papa won ma wudidie na afa wutumi eda ye kama oba wo fichi kromu hia grofa be ma no oba nom mr ba akwal na custom room smart e bobo ase Fred Mens apidan pure live heba ne chemical shop mo enye na for Dr. Grofine was 0244 59 65 32. So soma me enewia isa wo pe baby ebetutu yade ase deku Grace Gift Tobacco Clinic and Laboratory Services. I want a whoop fibro, diabetes, stroke, hepatitis, hypertension, typhoid fever, malaria, and I feel also. And now a year Dr. Grace Bodu or Hamase. Now, Kumas Oshim School Junction, while Oshim. I'm up from Barakasi Road and Krani Wachimata Petroleum Bangalore. One Family Life International School edition. We call Grace Gift near to 2 Yadi Asama Frey 0543 32 00 30. Richmond about Center, dear Crafon, Kunia Crafo, Samana Begaso, Jerry A. Samana no.
na udware a fibroid ben na ne wonamani sansan sisi yade wa yemre wo mpem ana yade ben ne ha wo wia no wodi nku na sra etipaye awututuo mo amoye adwumaden mo dware ekwafo sam na ekwafo nkomo fansra sam dore ekwabol center sam ekwabol center bezade ba wonum nyina wo ke wo jefa ba mankasim palina sapon fiko ba wo konongo ba mode na bra Akoma FM ye wo Kumasi Square yene mo ne di ehwene mo sanso na Angel FM obenya bi ato frɛ 0249 18 68 45 0249 18 68 45 Karasik Ventures Zahara enupa Dr. Bo anyame nkyiraw so the Zahara Mr. ne chi capsule sabai enei etu na mu saya idea sik deku efri ma enafe mema ho adokoro ejo be ma aboso jo ba aboso fa Mr. no eno no Zahara capsules no be na watwem yenu be dia dance ya kire me Zahara man capsules be ma waye mrempem aba da bridjo Zahara man capsules be bo hindi herbal Mr. malaria fever typhoid diabetes a balance of blood pressure no perfectly o can she dragging herbal pharmacy shop enye na frɛ 0246 34 83 me patcho wo dan no wasi awie ne mom wo pese wo tu suo na wo de polytank ibisi so kama why na wo tu nsuo na ma wo sanya waterfalls drilling enterprise ne to dia ene wo nua metu fo frɛ wonom sisi a na wo metu nsuo no ma sase wo nim de e wo ensuo to mu wo mfidi pa mfidi akase a wo de tu suo a wonya hawo Barrow new site on na ya bia ba kreneke ene wa bronsa kromo en superman kwade a ene na frɛ waterfalls e was 0246 26 57 07 0246 57 07 Waterfalls drilling enterprise betu nsuama they would about hospital that with 360 capsules aba sisi yade ne awotutuo me pa cho memene na fahwetwi wo memene da with 360 capsules a wo the ointment no etwetwe so malaria ne anum tuaduane ne ho ya friend die would about miss abonmra na ensasahweni na dro etutu malaria se herbal pharmacy shop nyina no ubenya Dr. Dawood ne pay bi na emom no friend 0244 88 64 37 na HP na top chocolate spread no fafa pan no ne mo pan no ne baye dempo ache bibia da ede top chocolate 3 in 1 chocolate drink and so sugar milk cocoa bibia wom de ohia ni so hye ubenya bi provision supermarket mo ba modia na frɛ 0551 033 aye Dr. Mafo Herbal Center kache ne yakono awonko na ayo dageno yo how oh and you don't have problem when the problem but modia na brand Dr. Mafo fertility obawu awudi oni wadi aka ho wa wo na so akoda ne ntimi enante ebi so obayi do obaye ba fine onye ba fine da biara eda obenante de ahye nyamedi animonyam enu ntibra to so sresoate bi sabase Dr. Mafo fertility ye ben Presbyterian school no ba modia ba bia wo bia brochimemu ya wo pa wo a oba so entumi enante no frɛ 0244 41 10 0244 1099 Ayaken Atha International School me pache wo oba no hene na wodi ne kwei Kenata International School ne frɛfrɛ wi yo ya se bomodi aye church school fo ni tin brani ya twere wo ba ne tin na ono so kyese achechefo kuni ne yani ntiri ye wo ho no omo so nya kwan enkyira bofra ya de bi na wusika no a wo hwere no enye kwakwa benya fa so bi si so hwekotwa wo betwere no wo betwa de oni wo de akra de ma Kenata International School, school for no one be you, or my bank crowd. We say we maternity leave on us, and until we quite 3 months baby wouldn't quit John White when you're so dear. Aqua, you are Juma Fanabra Canate, your bedgen at the Kama school bus or at one Bakwaba, a security a Pompeii, you didn't yanepa, you will Kumasi Square, your Pentecost International Worship Center, and Frayen, I was 0541 49 23 0541 49 2330. Hey, Joseph Fashion, and we are no, and now some yatadia come ya me de at your program. We Najuada. Joseph Obama so when he meets me there, sports anymore. My name Peppa Montadina and far amount. For Joseph was 0243 433 465. Yes, she's it. And we are on an make up see. Me buy your class, so there be a way of finance, so that you want your federal.
na se da bia was tire she's there oye Akoma FM ma she's there enya rig nyina enfama Kumasi Sports Stadium when Unity Oil ehwenemo freshies I was 0249 155 776 Eye Feitas Bamboo Toilet Room na meka for Ghana mamu enya dem pampro aye Feitas Bamboo Toilet Room so we use ba ko a eno na wo de be your toilet roll kwapem se nyankrompon be yi na mu nyam no adi anaso owu be fa wo esan se eye kama be di anko ya wo no nsasom a wontumi ma ne nsan ko biemo eye Feitas Bamboo Toilet Roll papa na aboti no wo pe bi etu ankran frɛ 030 222 4843 kuma se frɛ 0550 000 990 na ye bi na me kan fo ama wodu abo honhomu yade honhomu awade obi agi usika no mpɛso obetua de ama wo emfa ba bia honhomu ne ma bia wonte ase no bamɔdia ne kɔ na ne ye bi ho wo ye bi gya hia agona saman woduru afijase obefa ka na dum frɛ na ye bi e was 0243 45 ayona pharmacy the gynecological syrup aba siesie makoso kumaru yi niema kawa Akoma FM me ho ye rese ayona pharmacy for aduro ne gynecological pharmacy ne chemical shop heba ubenya bi frɛ 0597 21 60 3P edra woto ba ko no wanto bebre a obekɔ na short ye ene 3P eye kama adansiri a eba wo ho no edoso ntina nsa ya yaje awodo ya mention penifo de ma ye ewo ne garlic ene waka bom no de ye 3P garlic mesha ebistu immune system sugar was slow pressure was strong consider stroke asthma anapokra so odwonso a wote yaw 3P edupa bedwa so dani eba mr kwalina kapedani angelos frepi wa kwa 0248 Alaska Star Enterprise inim na ne enim ne say original wallpaper ahemfie ene Alaska wallpaper bi a wohia papa for niche Alaska Star Enterprise or Mrs. Anoche Plaza Oben Prudential Plaza ewadum friend 055 411 4878 enti for my yen twa ye homra ye ba ye be kwa ahmane so bema efisa wo fa rocker for duro wo no mo frɛ me so muskanasa ana me sanu o mo 50 cedi ade ma wo mu ana me so me kura me na me kwan so a me ye de me ba eti me ba ye na se sister panyini no ye de ekɔ na me se na me yere panyini we no so okɔ ene fiewra ne bo mama ne se asɛm a o yere panyini no aka no na me se a wo kan de asɛm wasu wo ya be ma yese ni nuane be wale ene nsɛm de bebrebe nsɛm ba yo ni tisi nanka eja wo kukura bobo ato ho na professor kabla 70 eto kan na so obe kwantem nye problem because uni anu me be se ne pe no me nwamanu mu se me da kam me si me nibi wala tu wala sa na me ye di so obe ye de a na ono no ka je me se enye sika na ye de wale enti so watema se na wo wa ba de a oba no na bia me ne wa asem ka enti wa wo ba ne de sister no aka agro na wona ni so enembre mu nye sika na ye de wa na ye de haban se ware e edu o kan na me de mi twa so enti me ana me frɛ me ye de panyin no wo fon so se oba de wa be ye nyina no nyame hira because said there was aye no wanya ho fama wa de aboboa because o ba kra na car o ko hwe wa ti no nim say asem na wa kan ntinu mi di na tem asem na ono na kan na chire ntinu so wu twa ne mpoa enti mi kan na mi hi mani e wa na o fere me back o kwase ampanyini utimi ya ba mama ne ye o dem kankan o dem tutututu ana me say tin want me na when na say odi anya nzobu wakase bo odi matempa ana me say mami mimi hu fi nyina no me dem kankan nyina me de awo enti de awo ka no se nyame tua ka de a ontua won so ka ade no ho da Akoma FM ana me say nyame tua ka de a ene on so ontua wo ka because me na me hu fi no de me de awo ya wo dem ntutu no me de awo ba wo na wo ye neat no se wladi tua ka de a ontua me no mi no ka ana me ka sa kire no ene okobo na ma ne ye me ma do me no ene mo frɛ me e wo phone so na me say me nka hwe de wa be ye na me da wase ti minima asɛm o te na kire enti na asɛm o kan no enwo plan na me so me de ma no ena me de ka sa enti me de didi ma me no oba ne te ho ti na no Sunday mu wo
asɔre ɛna ne papa frɛ me sɛ me ba ne se ne yamu nneɛma ɛporɔ am sɛ ɔbaa ne yakɔyɛ no operation ne amama ne nnuro na wanonom na megu so ɛnɛ no nso ahyia de to ne ne nneɛma ne yamu nneɛma ɛporɔ papa asɛm a wɔkan deɛ wate bi da ɛna me deɛ meka saa kyerɛ no ɔsɛ ne ɔtu bɔfoɔ ama n'aba a meka sɛ n'abɔfoɔ n'aba dadaada me wɔ asɔre dɛm yɛsɛ yɛbɛfa akora no ɛna sika ɛwɔ me ho bɛde yɛ dɛ bɛde maa wɔ mu sɛ ɔde ɔmo nkɔ 70 cities dabi ɛndeɛ ɔde ɛnyɛ 70 cities ɛna me sɛ me maa ɔmo 100 cities ɛde ma ɔmo sɛ ɔmo de ɔmo mfa mforo kaa nti ɔmo kɔ adeɛ bɛsi bia no ɔmo nyɛ dɛ ɔmo mfrɛ me ɛmi kora mbɛgya ɔmo wɔ ɔmo station adwuma bɛn na yɛ bia mesi nti mede maa no mede mante hwɛ biem ɔbaa no wɔ hɔ a no wafrɛ na ɔne no akasa na de ɔmo bɛfa wo yera kɔ no like when ni akyerɛ ankɔhwɛ se ne yam nneɛma na ɛporɔ no sɛ na me wɔ ha eti ɛyɛ bibia na ɛnsɛ yɛyɛ adwuma no nti na memisua adwuma no eti na meminya ho yɛ dɛ ɛnkɔ eti na mefrɛ no wɔ phone so ɛne ne kasa wɔ phone so ɛna wɔdidi nkɔmmɔ ti yɛ nkɔmmɔ didi emu na ɔno ne kyerɛ me sɛ ɔpɛ so wɔ saa akora yɛ dɛ ɛba park ɛna me paa na kyɛw sɛ ɔmfa n'ani nto abɔfra no because esi a no wɔde abɔfra no kɔ sesi a no so ɔwɔ me nkyɛn deɛ a anka bi a yɛbɛbɔ economics a yɛbɛhu a yɛde bɛhwɛ abɔfra no ba esi wabɛdi hɔ no ɛnyɛ sika nyina na ɛbɛtumi ayɛ dɛ atam de ayɛ dɛ ɛde ama wo ebi a mekɔma bi a 50 cedi ana 30 cedi a ɛno ɛbɛyɛ wo dɛ enti wo deɛ ɔmfa n'ani nto abɔfra no ɔnsa anyɛ dɛ ɛmmra ɛna meka ne saa na ɔyɛ dɛ ɔbaayɛ ti wobaayɛ tetewa me deɛ baade yɛ a na yɛdie ɛna me deɛ yɛtetewo nti wobaayɛ no ɛna meka kyerɛ wo sɛ sɛdeɛ abrabɔ no mu ayɛ den no that time so yɛbɛtra wo village ya sɛdeɛ abrabɔ no mu ayɛ den no atwa sɛ wɔpɛ adwuma bi eti na ɔne na akora no nya sɛn na akora no wɔbɛɛ 1 year ne yam nneɛma no amporɔ sɛ ndeɛ ɔka ma na wɔfo abɛfa no eti ɛno koraa no yɛkɔdi akra ɛno no mmom yɛkɔdi akra because na me ne asɔfoɔ ne nam nti mimi kɔdi akra me ne ɔno koraa na yɛ dɛ ɛkɔɔyɛ nti yɛyɛ kɔɔyɛ no na asɔfo no ka kyerɛ wo sɛ meme deɛ ɛna deɛ asɔre no nti no meme pɛ sɛ ɔma meme nhwɛ asɔre no so na ɔno ɔbaa no mpɛ biribi nyɛ dɛ ɛntontɔn ne kakra nti wɔtontɔn na akora no ɛhyɛ n'akyi ɔno nso gɛɛ no nso ne mu odu hwɛ asɔre no so yɛbɛtumi aka bɔsom yɛ anaasɛ asɔre no so sɛ dɛn afei na mema kɔ a yɛka bɔsom ho asɛm eti wɔka saa no dabi papa to bu ase woyɛ family man wɔwo foforɔ yɛayɛ wo yere operation menami ahyɛ bɔ so ɔbɛpateɛ nanso menim sɛ wɔn so wɔ bi ka nti yɛnyɛ wodeɛ no kakra na kyena Akoma FM 0322498035 0322498036 0322498037 wodi ne baabi afrɛfrɛ hello Rebecca Tiani so wodi ne baabi afrɛfrɛ Owumia Mira Enibacho eyewa umia bema ko de foko ni emekete free afensuma ken papa papa afensuma ken dia oba edo mu aye bamu ntuma die eni akọ ya ni shamu eni papa ba mo ye dia mo ma dana ya ka ke mo kan se akọni ye ya ete dem na ya ye die ya ba ni die no njeni ya ba se so baba eni ya vampire somra ya sero wo asemno obekajano eni we jan to ba ku gawo dem kanyina papa ni ko ka so a yeso meji ni ya bakari amayi atiri mame makrao Nyame ensha papa 0322498035 0322498036 odin baby afrefri Bini aba ko ti aba bi wafa kwata papa bini aba masomo asante ma fo ko fiase no ta Akoma FM bini aba ewie ma me ma no abedwafo mu ni adwuma pa na me fa ko yeso na me ntia ko fiase na nyina bini aba me dia me papa ne betraze no o sha se kani sem nyina na nisem na de nanso afutu na mde maye nua bi ni se de wasem ba ye se ye frewa maye nti wo ni nti wo nu atem uji se oba ne kata ye no uji se wo ye hu oba ye hu bema no entuo kakra bi opese wotwa na obuta se oba na wo ko na
na na wo yama wo wetin na wo keka na ni suban na eye die na oban suban ye na oboa wa ade ti na wo ba no wo firi ni nche adwane akọ na wo ma ni nkore na wo hwe wo be wo enti esro ba no so so be ba ye nyina ya transi abejafo transi ye tuo chefidie na ti ye tie se mo ba no be kara ba ma ne de bone dia aya na mu ku asofo bi ni mu ase ya me mfrɛ mo a mo mfo so se mbo frɛ mo be da se ni aba papa bi that's offer kwata papa we didn't be afefre Ìfúnni kwabena bò bí àṣà ìkàtà sí àbíkí market ọba àyèmá ẹ̀yà mi kyerá mu ẹ̀yọ ìjùmọ̀ pa àmú bọ́ ọmọ Ghana máa ní àsàntìmáì. Nínú abẹ́ máa ń dé ẹ̀yà mi ẹ̀frẹ̀ rò wò bí àwọn sì yà mí afẹ́ wò bí àmà àná ọmọ fẹ́ tọ̀ oṣù mi kúrò rẹ̀ ní ọmọ náà nà mi tọ̀ ọkọ̀ ẹ̀ náà mi yẹ ẹ̀sìkẹ́ níbi òbí àwọn yìí yà bí kuma. Báwo ni wọ́n ti àwọn bẹ́ kíákíá di àmà yànkó pọ̀ nù wò bí àmà àná ọmọ náà ká ntọ́ náà àwọn kyerẹ́ diẹ ẹni hẹ ẹ̀yẹ yà mí dùmá náà fọ́ gbọ́ kọ̀ ọ̀nà pẹ̀rẹ̀kù. Some no kind no. Girl, na ye kura me kana some no say. Ni ya ba me na oto no onka no kure. Oh, e se wa nu asem. Na me mfrɛ, usi na me afrɛ. Chofo a wutu a wonyo ba ho ade a wutu me ne da. Na be da mi bobi ansa, se me ye boni a wutu before meti maire, meti na asesa. E ti nya me ti be so fo ni bi. Se nya me mfrɛ wo mo a, wo mo fo nya kutu odiri. Usi na wu na me dum na wo ba. Wo mutum ba ka die nyina o. Sofu betuma gyina ofu anɔpa akɔpem anwummerɛ ne wɔde ase pirikyi collection na wie a wɔsa akɔgyina hɔ kɛ sɛ ɔbaa yɛ mepɛ no na ane no akɔda aberɛ a wonyɛ ne ho adeɛ sɛ obi ama me no ɔma na metɔn ahokyere nti no na mewie adeɛ no bi yɛkra nyampɔ akyina yɛbɔ mpaa ma ɔbaa no sɛ ɔbɛba na sɔfo wei deɛ yɛtenkom ne nyampɔ akyina a yɛne ne wɔ bi ka paa mene aba a nyame nhyira mo na mma aduma ma Ghana ma ne asa merase we didn't be afraid. Oh, went to me and you know, so fetch me pa. We didn't be afraid. Hello. Yes. Hello. Let me talk about it. Yo, Bama na. You talk for no, I say what can no. You no one so for the man lie. Or man lie say oh, man you should say anything. That is what you should know. So for now, the man no so you go so for the lie. So on case see. You know again. So, so them keno. Let us say. No. Me da say also no do gidi say so for back no and the man lie say where there and unto won so kwai ne kwadi di hobby na bibia anya kama. Me di o ma me fa di otwa to di ne ba bia free. Ma ko te frɛ Mohammed Harun ka se kuna ya mo. Okay, ma yan kwai. So for pan wa batana o kan trosi. Eya yi di mu akiri an so yan kan say. Wa nya de kokoro ba ni sa se kasa nyina na mse oba no di bem but fa no ba ra nyere am fa ntem ye pro mo ya mo fa ntem mo ntirikiri mu we kamera ho no nya mera ko tirikiri mu a we ka bibiare aso fil kama ma ko zumpa ta wo sori ya me frɛ me no nkomo serious pa me frɛ of el dia di nkomo wai me da say Mohammed Mejo so me din e de Maa Akos program ni akoma mu nsam nyame ya atomu a ya say susu e de nsuo totia ni ebe hunu baby a Akoma de bote hunu ebefa enu nti ochina sofo e wa hasafo prophetess nso ete ha na afa ye hunu no kra e wo asem no mu bomodi aso obehia ye kina e wa akoma mu nsem so sese de ebusua pene same e champon ono e na ebeji adwa e Akoma sports the power for sports.